Sua adwuma, wode no akɔ sukuu na ɛne ɔsɛ ɔpɛ bi. Ɔbaa no sɛ wonyɛ ne size, ɔsɛ wonyɛ ne ti pɛn deɛ a, India spiritual doctor asɛm a ɔka kyerɛ wo ne sɛ, wodeɛ mɛma ne nhaw. Yɛwɔ Kumase Ahema Kɔkɔben 18. Ɛda a ɛyɛ Awada, Fiada, Memenda ne Kwasida na ɛdi dwuma. Mepaakyɛw mese yɛwɔ Du Aisa sei, bɛma no anaa ɔbaa no ɔbɛdɔ wo nko ara. Love me alone, come back to me. Ebia na ɔbaa no tenae anaa barima no tenae no, wanya nhumu sɛ, ah, nka mesan nya me yere anaa mesan nya me kunu a, nka mepɛ. Wokɔ nante a, anyɛ yie, still woba India doctor nkyɛn a, yɛbɛyɛ nhwehwɛmu no nyinaa de ama wo. Yɛn nhwehwɛmu de ma Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma, ɛbɛboa ne apɛ poma sibɛ ne ɛde ama wo, na wo nsa atumi aka wo yere anaasɛ wo nsa atumi aka wo kunu, mo atena ase asomdwoe. Barima a ɔbarima awu, ɛnyɛ adwuma. Sɛbe, kote krawa. Wotumi di, nanso ntumi nwu. Obi wɔ hɔ nso a ne deɛ no koraa deɛ ɔntumi nni. Pakyɛw India doctor ɛto ne nsa de afrɛ wo sɛ bɔ mmɔden a na bra. Spiritual marriage, nneɛma bebree da ɛso basaa basaa. Wowɔ ani yare, wowɔ ani problem, India doctor se fa bra bɛsoɛ. Ɛyɛ glaucoma, ɛyɛ cataracts, anaasɛ ɛyɛ ebia scar na aba so, ne so ayɛ wisiwisi. India doctor se ne number no ɛyɛ 0240 55 3682. Efiada anwummere nnɔnson kɔpem nnɔnwɔtwe biara. Yɛtena ase yɛ sunsum mpɛnsɛmpɛnsɛmu. Enti nea ɛka yi na wopɛ sɛ wonya adagye na wotie no yie na yɛyɛ mpɛnsɛmpɛnsɛmu na yɛkyerɛkyerɛ na yɛsua nneɛma na wopɛ bi ahu deɛ a, sane sɛ yɛse sɛ wokɔto sɛ panin bi retu ne ba anaa ne nanafo a na watena asafo bi ato nkotodwe. Ɛno nti Efiada anwummerɛ nnɔnson kɔpem anwummerɛ nnɔnwɔtwe no ara, ɛberɛ korɔ yɛbɛtena ase yɛ sunsum mpɛnsɛmpɛnsɛmu biara wɔ Kumawu TV. Yɛbɛtena sɛ yɛsunsum mpɛnsɛmpɛnsɛmu biara na adeɛ kye a, woahu baabi a ɛwɔ sɛ wode wo haw anaa w'amanneɛ fa. Yoo, anuanom adɔfoɔ, ɛyɛ mo somfo India spiritual doctor na mote ne nka yi. Bɛyɛ mfeɛ bebree, mmerɛ bebree na dodoɔ no ara te me nka. Na adeɛ baako ara na ɛwɔ mu sɛ, ɛyɛ nnipa bebree, oh, nnɛ mɛkɔ, kyena mɛkɔ, nnɛ mɛkɔ, nnɛ kyena mɛkɔ. Wo fie abayifoɔ na ɛredaadaa no nti wontumi mma. Ɛno nti na ama abrabɔ no ayɛ pii so de ama wo. Ɛno nti yɛka kyerɛ wo sɛ, India spiritual yɛ dɔkta yɛ papa bi a watu kwan akɔ India man mu hɔ akɔgye suahunu ne ntetee de aba abɛpue mu wɔ Kumase Ahema Kɔkɔbe Eightim a ɛdi dwumadie sononko de boa nnipa bi a ɛbɛba yɛn nkyɛn. Ɛyɛ ɛda a ɛyɛ Yawoada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Nti nea yɛka kyerɛ wo ne sɛ w'ahobanbɔsɛm nkɔ yie. Yɛka w'adwumasɛm, w'awaresɛm, nneɛma ayɛ basaa de ama wo ma wonhu nea wonya abrabɔ no ayɛ wo sɛ nomaduro no wura wo sɛ pɛ baabi na ɛfa. Atuo ntumi ntwa. Nea India spiritual doctor ɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ Wo de woakyinkyin, woanante, na nneɛma ntumi nkɔ yie mma wo deɛ a, bra bɛpue mu wɔ Kumasi, Ahima Kɔkɔbe 18. Ɛda a ɛyɛ Yawoada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Pakyɛw pii tie ne tie no yie. Da biara meka, ahobanbɔ papa ɛyɛ kyɛn ayaresa ɛɛ ankorɛ mmienu. Deɛ nti a yɛka saa ne sɛ, ɛnɛ hwɛ kwan a abayifoɔ de nnipa dasani ɛrefa so. Woadwene sɛ, ah, abrabɔ deɛ merebɔ, m'adwumasɛm, mereyɛ no yie, nanso kaprɛ ntumi ntɔ me nsam. Barima a me ne no te, ɔbaa a me ne no te, meresom no yie, nanso ɔnhu koraa mpo sɛ sɛbi o, sɛbi ɛnyɛ adɔ, ɔne ɔbaa mpo na ɛte. Ɛno nti India spiritual doctor ka kyerɛ wo sɛ mɛntena ase. Yɛtuu kwan kɔɔ India man mu no, kɔgyee suahunu ne nteteeɛ de aba Ghana mu a yɛde reboa adɔfoɔ ne atiefoɔ a ɛretie. Nti sɛ wote hɔ na wowɔ ba na ɔntumi nkasa, ɔntumi nante, aduru saa deɛ yɛse ɛyɛ ɛyɛ fam, yɛse ɛyɛ nsuo ba, yɛse ɔyɛ hwan hwan, aborɔfo se autism. Mepakyɛ mu biaɛ deɛ ntee w'asɛm. Wode ansɛ fa bra bɛpiem India spiritual doctor asoɛ a ɛwɔ Kumase Ahima Kɔkɔben 18. Ɛda a ɛyɛ Yawoada, Efiada, Memenda ɛna Kwasia ne yɛtena ase. Anokwasɛm ne sɛ, sɛ ɛyɛ dua na obi abɔ wo, ɛyɛ adutoɔ anaa ɛyɛ agbalagba anaasɛ ɛyɛ tube, nsuo bɛn na ɔde bɔ wo dua? Ɛyɛ apɛɛpɛ, akɔnɔɔdi, ɛyɛ bɔkyerewa anaasɛ nundoko anaasɛ ɔde tongo, bongo, anaa ɔde akukula na ɛbɔ wo dua anaa ɔde bɔro anaa ɔde nsuo bɛn na ɛbɔ wo dua? India spiritual doctor sɛ wobɔ a yɛne wo bɛtena ase na nea ɛwom biara ne a yɛne adi ama. Esiane sɛ nnipa te ase a, nnipa nsɛe, anaasɛ nnipa wɔ hɔ nti na sɛdeɛ ɛso sɛ bɛanya ado mmoa wɔ hɔ. Na Otumfoɔ Nyankopɔn na ɛde fa nnipa so ma no de boa ne yɔnko nnipa. Ɛno nti, nea yɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ, ebia na wo agudeɛ bi wɔ fie, wo maame anaasɛ wo wɔfa bi, wosom no yie. Na wosom no yie na wo sɛ, Ah, me ba yi sɛ wasi asom me yie deɛ, menni hwee de ma no, ɛwɔ sɛ mede agyapadeɛ de kyɛ no. Na mmom mmerɛ no soo sɛ ɔwɔ sɛ nka ɔde maa no. Ntumi ne wanhyia ɛna ɔgyaa wo kɔɔɛ. Ɛno nti da biara ɔbɛda a ɔbɛsona no abɛkyerɛ wo sɛ agudie hyɛ ha, sika hyɛ ha, agudie hyɛ ha. Wanyɛ ayɛ ayɛ a wo nsa ntumi nka. Nea India dɔkta ɛka kyerɛ wo nyinaa yɛ fua yɛ baako pɛ sɛ bra ne ne wo ntena ase. Sika kɔɔ no wɔ hɔ nko ara deɛ a yɛbɛyi ne yɛde ama na abusua no adi na faahodi atumi aba. Obi wɔ hɔ nso a wɔabɔ mmɔden atumi atu adeɛ no de aba fie na mmom adeɛ no ntumi wɔntumi nhyira so. Wɔpɛ obi ama no ahyira so ama abusua no a, woba India Doctor wɔ Kumasi Ahema Kɔkɔben Eitima, Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma, yɛbɛhyira so de ama wo na biribiara ayɛ pɛpɛpɛɛpɛ de ama wo. Nea yɛka kyerɛ wo nie, wowɔ ɛba wɔ hɔ anaa nua anaa Abusuafoɔ, yɛn mu bibiara adwo saa nso obibiara akɔ aba. Aha yɛ Kumawu Television ɛna wɔde gu so a wohwɛ yi. Wohwɛ wo berɛ no a, nɔnson abɔ apa ho sema mmienu wɔ fie ha. Ɛnnɛ yɛ Fiada, Ɔbɔadeɛ san nso de yɛn nkwa akyɛ yɛn bio. Na ɛnnɛ ɛyɛ Fiada yi deɛ, kae sɛ ɛyɛ Time with India Spiritual Doctor. Ɛnnɛ nso yɛasan nso asi nkonnwa a yɛba bɛdi nkɔmmɔ sunsum fam ne honam fam nneɛma a ɛko tia me ne wo mmienu ne deɛ ɛde akyini a yɛnya anɔpemasi berɛ. Na ɛnnɛ na ɛyɛ da ɛdi kan a wo ne yɛde ahyia nso deɛ, na kyerɛ sɛ woayɛ nhyira sane sɛ wo ne India Spiritual Doctor na ahyia. Yɛbɛdi nkɔmmɔ sunsum ne honam ani sɛdeɛ madi kan aka akyerɛ no. Enti no, frɛ wo nua na ɔno nso mfrɛ nua bi na monkaka mo sɛ berɛ no so Time with India Spiritual Doctor. Yɛatena ase, yɛfrɛ me Baka Yoko, me Nyankopɔn ne so. Fiti saa mmerɛ yi ɛde kɔsi sɛ nnɔnwɔtwe ɛbɛbɔ ɛna yɛne wo ɛde ahyia ma mene nkɔmmɔ yi. Na ma meni kan ɛma wo nte aseɛ sɛ India Spiritual Doctor mpɛn pii nkurɔfoɔ taa bu saa, wɔyɛ hwan, wɔyɛ hwan? Wɔyɛ Ghanani. Ghanani na watu kwan na akɔ India a ɔkɔ akɔgye nteteɛ a wabene paa ti ɛka sunsumsɛm deɛ a na kyerɛ sɛ India spiritual doctor wɔdi mu akɔtene paa ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛno nti no saa na ɛho nsɛm ɛsi teɛ, na mmom wɔnyɛ kɔmfoɔ na wɔnyɛ malam. Tie nie paa, wɔnyɛ kɔmfoɔ saa nso na wɔnsan so ɛnyɛ malam. Ɔno deɛ ɛɛ ɔyɛ duhufoɔ a ɔhunu adeɛ pa, n'ani kɔ akyiri papapapa, biribiara ni wɔ akɔ n'anim a ɛbɛtumi ɛdɛn ahinta no ɛho asɛm no, na mmom n'akyiri akwan no wɔ Kumase Ahenema Kɔkɔben 18 mu. Wo nsa nifa so, signboard si hɔ kakraka a nipa nsa da mfimfini, awia da mfimfini. Ɛhɔ na India Spiritual Doctor wɔ a ɔbɔ adwumaden de aboa Ghana, Asanteman ne Kumase man nyinaa. Ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada. Ɛda Yawada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada na India Spiritual Doctor ɔbɔ adwuma ɛwɔ n'asoɛeɛ ɛhɔ. Na anɔpa nnɔnson de kɔsi anwummerɛ nnɔnnan na wakɔ akɔgye n'ahome. Nti hyɛ no nso paa ma me. Wohwɛ yɛn screen no so ase a, ne numbers no wɔ hɔ. Fa mu baako na yɛdi nkɔmmɔ wie a, na wafrɛ papa no na wo ne no adi nkɔmmɔ. Ɛhaw no, sɛdeɛ ɛsi teɛ biara no, ɔbɛto ne bo ase na ɔne wo adi ho nkɔmmɔ na watu anammɔn akɔ akɔpue mu wɔ Haiti mu ahenemma kɔkɔben na afei wo haw no, wapɛ ano kumasi berɛ de ama wo. Yɛfrɛ me Baka Yoko. Saa berɛ me ne wo ɛkasa yi deɛ, India spiritual doctor wayɛ krado wɔ Nandua mu ha. Na mmom ansa na mɛkɔ ne nkyɛn akɔma no akwaaba no, ma mentwa me ho mmra. Meba a, Mɛkɔ ne nkyɛn akɔma no akwaaba na ɛne yɛadi nkɔmmɔ. Twɛn me, menkɔ baabiara, meba seesei ara. Yoo anuanom ne adɔfoɔ ɛyɛ mo somfo India spiritual doctor na mo te me nka yi bɛ mfie bebree mmerɛ bebree na dodoɔ no ate me nka na adeɛ baako a na ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ mpɛ bebree oh nnɛ mɛkɔ kyena mɛkɔ nnɛ mɛkɔ ɛnɛ kyena mɛkɔ ofie abayifoɔ na ɛdaadaa no nti wontumi mma ɛno nti na ama abrabɔ no ayɛ pii so de ama wo ɛno nti yɛka kyerɛ wo sɛ India spiritual yɛ doctor yɛ papa bi a watu kwan akɔ India man mu hɔ akɔgye suahunu ne nteteɛ de aba abɛpue mu wɔ Kumase Ahema Kɔkɔbi 18 redi dwumadie sononko de boa nnipa bi a ɛbɛba yɛn nkyɛn ɛyɛ ɛda a ɛyɛ Yawoada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Nti nea yɛka kyerɛ wo ne sɛ w'ahobanbɔsɛm nkɔ yie, yɛka w'adwumasɛm, w'awaresɛm, nneɛma ayɛ basaa de ama wo ma wonhu nea wonya abrabɔ no ayɛ wo sɛ nomaduro no wɔ sɛ pɛ baabi na ɛfa ɛtuo ntumi ntwa. Nea India spiritual doctor ɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ Wo de woakyinkyin, woanante, na nneɛma ntumi nkɔ yie mma wo deɛ a, bra bɛpue mu wɔ Kumasi, Ahima Kɔkɔbi 18. Ɛda a ɛyɛ Yawoada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Mpakyɛw pii tie ne tie no yie. Da biara meka, ahobanbɔ papa ɛyɛ kyɛn ayaresa ɛɛ ankorɛ mmienu. Deɛ nti a yɛka saa ne sɛ, ɛnɛ hwɛ kwan a abayifoɔ de nnipa dasani ɛrefa so. Woadwene sɛ, ah, abrabɔ deɛ merebɔ, m'adwumasɛm, mereyɛ no yie, nanso kaprɛ ntumi ntɔ me nsam. Barima a me ne no te, ɔbaa a me ne no te, meresom no yie, nanso ɔnhu koraa mpo sɛ sɛbi o, sɛbi ɛnyɛ ado, ɔne ɔbaa mpo na ɛte. Ɛno nti India spiritual doctor ka kyerɛ wo sɛ mɛntena ase. Yɛtuu kwan kɔɔ India man mu no, kɔgyee suahunu ne nteteeɛ de aba Ghana mu a yɛde reboa adɔfoɔ ne atiefoɔ a ɛretie. Nti sɛ wote hɔ na wo ba na ɔntumi nkasa, ɔntumi nante, aduru saa deɛ yɛse ɛyɛ ɛyɛ fam, yɛse ɛyɛ nsuo ba, yɛse ɔyɛ hwan hwan, aborɔfo se autism. Mepakyɛ mu biaɛ deɛ ntee w'asɛm. Wode ansɛ fa bra bɛpie mu India spiritual doctor asoɛ a ɛwɔ Kumase Ahima Kɔkɔben 18 ɛda ɛyɛ Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasia ne yɛtena ase. Anokwasɛm ne sɛ, sɛ ɛyɛ dua na obi abɔ wo, ɛyɛ adutoɔ anaa ɛyɛ agbalagba anaasɛ ɛyɛ tube, nsuo bɛn na ɔde bɔ wo dua? Ɛyɛ apɛɛpɛ, akɔnɔɔdi, ɛyɛ bɔkyerewa anaasɛ nimdoko anaasɛ ɔde tongo, bongo, anaa ɔde akukula na ɛbɔ wo dua anaa ɔde bɔro anaa ɔde nsuo bɛn na ɛbɔ wo dua? India spiritual doctor sɛ wobɔ a yɛne wo bɛtena ase. Na nea ɛwom biara ne a yɛne adi ama esiane sɛ nnipa te ase a, nnipa nsɛe, anaasɛ nnipa wɔ hɔ nti na sɛdeɛ ɛso sɛ bɛanya ado mmoa wɔ hɔ. Na Otumfoɔ Nyankopɔn na ɛde fa nnipa so ma no de boa ne yɔnko nnipa. Ɛno nti nea yɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ, ebia na wo agudeɛ bi wɔ wo fie, wo maame anaasɛ wo wɔfa bi, wosom no yie. Na wosom no yie na wo sɛ, ah, me ba yi sɛ wasi asom me yie deɛ, menni hwee de ma no, ɔwɔ sɛ mede agyapadeɛ de kyɛ no. Na mmom mmerɛ no soo sɛ ɔwɔ sɛ nka ɔde maa no, wantumi ne wo anhyia. Ɛna ɔgyaa hɔ kɔɔe. Ɛno nti da biara ɔbɛda a ɔbɛsɔre no na wabɛkyerɛ wo sɛ agudeɛ hyɛ ha, sika hyɛ ha, agudeɛ hyɛ ha. Woayɛ ayɛ ayɛ a wo nsa ntumi nka. Nea India doctor ka kyerɛ wo nyinaa yɛ fua yɛ baako pɛ sɛ bra ne yɛne wo ntena ase. Sika kɔɔ no wɔ hɔ nko ara deɛ a, yɛbɛyi ne yɛde ama na abusua no adi na faahodi atumi aba. Obi wɔ hɔ nso a, wɔabɔ mmɔden atumi atu adeɛ no de aba fie, na mmom adeɛ no ntumi, wɔntumi nhyira so. Wɔpɛ obi ama no ahyira so ama abusua no a, woba India Doctor wɔ Kumasi, Ahema Kɔkɔben 8 ma Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma, yɛbɛhyira so de ama wo na biribiara ayɛ pɛpɛpɛpɛ de ama wo. Nea yɛka kyerɛ wo nie, wowɔ. Ɛba wɔ hɔ anaa nua anaa abusua anaa adɔfo bi wɔ hɔ. Adeɛ a yɛfrɛ no sɛ korɔno fitaa a gye sɛ woamfa anto hɔ. Akwadaa, ɔba anaa wɔfa ase nti, adeɛ kye a wonam asɛmbere maa so, wonam kɔmitii chairman so, wonam sɔfo so, wonam ahemfo so ɛrepa kyɛw sane sɛ da biara akwadaa no kɔfa asɛm de brɛ wo. India dɔkta se brɛ, ebia na ɛnyɛ n'ani, nyɛ ɔno a. Na awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ, Saa mmɔfra no a wɔyɛ ntuntuntu anaasɛ tintirinti no, woka sɛ wɔmmrɛ India dɔkta nkyɛn a, wɔntumi mma. Na mmom nea ɛdeɛ nea ehia ne sɛ n'atare a wahyɛ a ɔnsiiɛ. Barbara bɛpue mu, Otumfoɔ Nyankopɔn bɛfa yɛn so na biribiara ayɛ bɔkɔɔ de ama wo. Wowɔ ba wɔ hɔ, wɔfa asen wɔ sɛdeɛ meka no sɛ nsanom paa, nsanom, oh, woboa. Ɔnom nsuo koraa na wɔboro dea. India dɔkta se mɛnha wo ho, mɛmfa nkɔkyinkyini, mɛmfa nkɔnante baabiara. Bra India Doctor Asoeɛ wɔ Kumase Ahema Kɔkɔben akyi. Ɛda Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Ɛda mbɔ, akasakasa, anaasɛ kuro bi na atu wo dɔfo bi aku. Mfeɛ bebree, moayaayaayaya sɛ kuro no abayifoɔ twitwa so nam, abayifoɔ de yɛ kanea, abayifoɔ de, wodeɛ nea abayifoɔ de yɛ biara no, ɛma no ɛnha ho. Nea ɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ wodeɛ bra bɛpiam India Spiritual Doctor Asoeɛ ɛwɔ Kumase Ahema Kɔkɔben 18. Yɛ Odu Aisah say love me alone. Wo ne ɔbaa na ɛte hɔ, wo ne bɛrima na ɛte hɔ, wode no asua adwuma, wode no akɔ sukuu, na ɛne ɔsɛ ɔpɛ bi. Ɔbaa no sɛ wonyɛ ne size, ɔsɛ wonyɛ ne ti pɛn deɛ a, India spiritual doctor asɛm a ɔka kyerɛ wo ne sɛ, wo deɛ mɛma no nhaw. Yɛwɔ Kumasi, Ahima Kɔkɔben 18. Ɛda a ɛyɛ Awada, Fiada, Memenda ne Kwasiada na ɛdi dwuma. Mepaakyɛw mese, yɛwɔ Du Aisa sei, bɛrima no anaa ɔbaa no ɔbɛdɔ wo nko ara. Love me alone, come back to me. Ebia na ɔbaa no tenae anaa barima no tenae no, wanya nhumu sɛ, ah, nka mesan nya me yere anaa mesan nya me kunu a, nka mepɛ. Wokɔ nante a, anyɛ yie, still woba India doctor nkyɛn a, yɛbɛyɛ nhwehwɛmu no nyinaa de ama wo. Yɛn nhwehwɛmu de ma Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma, ɛbɛboa ne apɛ poma sibɛ ne ɛde ama wo, na wo nsa atumi aka wo yere anaasɛ wo nsa atumi aka wo kunu, moatena ase asomdwoe. Barima a ɔbarima awu, ɛnyɛ adwuma. Sɛbe kote krawa wotumi di nanso ntumi nwu. Obi wɔ hɔ nso a ne deɛ no koraa deɛ ɔntumi nni. Pakyɛw India doctor ɛto ne nsa de afrɛ wo sɛ bɔ mmɔden a na bra. Spiritual marriage nneɛma bebree da ɛso basaa basaa. Wowɔ ani yare, wowɔ ani problem, India doctor se fa bra bɛsoɛ. Ɛyɛ glaucoma, ɛyɛ cataracts anaasɛ ɛyɛ ebia scar na aba so, ne so ayɛ wisiwisi. India doctor se ne number no ɛyɛ 0240 55 3682. Efiada anwummere nnɔnson kɔpem nnɔnwɔtwe biara, yɛtena ase yɛ sunsum mpɛnsɛmpɛnsɛmu. Enti nea ɛka yi na wopɛ sɛ onya adagye na wotie no yie na yɛyɛ mpɛnsɛmpɛnsɛmu na yɛkyerɛkyerɛ na yɛsua nneɛma na wopɛ bi ahu deɛ a, sane sɛ yɛse sɛ wokɔto sɛ panin bi retu ne ba anaa ne nanafo a na watena asafo bi ato kotodwe. Ɛno nti Efiada anwummere nnɔnson kɔpem anwummere. Abusuafoɔ, ah, meka kyerɛ wo sɛ meretwa me ho aba sima. Me ba a, mɛkɔ India spiritual doctor nkyɛn na makɔ akɔma no akwaaba. Mɛkɔ ne nkyɛn na makɔ akɔma India akwaaba na mabisa no sɛ sɛn na nneɛma mu esi teɛ. India, Papa, mɛmo adwo ɛmo akwaaba. Ya, me deɛ Na aberanteɛ. efie bɔkɔɔ. Nyame adom no mo mpaebɔ yɛ ho yɛ paa. Yɛde ɔbɔ adeɛ sɛ nnwuma wiem nso te sɛn. Nyame adom hwɛ ne wɛdɛ yɛyɛ a ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛnya ne sɛ. Kɔyɛ ɔhu sɛ na ɛsɛ ne ɛsɛ awie bɔ nsuo ntɔ nsuo ntɔ. Me saa sɛ ya menka bio. Because mo yɛ nsuo ntɔ na awie bɔ a papa ogyiga a ogyiga 2 days bia. Ewie mu yɛ ɛkɔɔ ɛdɛ Nyame ase. Na India doctor aso yɛn nso kɔsa yi. Yoo dansi na na nkɔfo gu a gu so a na edi a ne mu di. Baka yɛ na meka asɛm bi a yɛ na mekura bro ma adwene me nti ase sɛ ɛkwan Nyankopɔn de India doctor edi dwumadie nti sɛ na nokwasɛm ne sɛ yɛ ne ɛɛ honam ne mogya na anya sɛdeɛ Bible no kan no nneɛma a ɛrekɔ so awieɛ mmerɛ mu anaasɛ saa mmerɛ mu no basa ɛnyɛ awieɛ mmerɛ mu koraa me ne ɔmo nyɛ adwene sɛ aborɔfo hunu yɛ ɔmo gu so ɛyɛ nneɛma akɛseɛ na aha abayifoɔ ɛne nneɛma nneɛma bi nti no yɛnkɔɔ baabiara maame bi ɛde ne nsɛm bɛdaeɛ ɔsɛ dɔkta mɛhyɛ no de me mma foto aba na ada a ɔba no wamfa nkora ne foto no ankasa mo sɛ ɛka foto anuma no korɔ ne ɛnɛ mo mo ka ne sɛ picture no ɔba no ana ɔbɔ mmɔden asoa nkɔla no ankasa ba mmaya mako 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 five baka yɛka sɛ abaya no yi biako koraa firi mu a ɔntumi nyi ɛy obiara ho ɔfɛ na wotumi sɛ yes ah So ɔmo ba baako baako a wohu nea obeyi na bɛrima biara ba de n'ano abɛto no so mɛwaa no ɔkɔ mɛwaa no ɔkɔ mɛwaa no ɔkɔ afei maame yi ɛma yɛ kɔ mpaabɔ yɛ sɛ ɔmo maame yɛ bɛyifo ɛyɛ saa ma. Maame di na ne ba ketewa akyi ne ne kɔ ne sɔfoɔ kɔka kyerɛ sɔfo, wo na se mɛyɛ bayifo no, menie. Me deɛ menim o, sɛ mɛyɛ bayifo deɛ nka dom no atu ma me na nka me ho ntɔ me. Na me deɛ menim. Afei deɛ sɔfo no gyina hɔ saa sɛ ɔka sɛ, amanka sɛ mo maame yɛ bayifo o. Me se, a neɛ ɛyɛ kɔ so na mo nya anhwɛ a mo maame bɛyɛ bayifoɔ. Na ɔsɛ, ahwɛ a wo maame yɛ bayifoɔ ne bayifo nyɛ ade koro yaa. Sɛbi ɛso sɛbi ɛnyɛ ado. Anoma akura wo nsam a, wo na wo decide anoma no sɛ ɔbɛtena nkɔm anaasɛ ɔbɛwu. Na maame yi ɛkyɛ sɛ kɔyɛ brɛ o. Ɔbaa yɛ ne ne tena ase yɛ nneɛma ɔwɔ sɛ yɛ nyina. Na nea ɛteɛ ne sɛ saa nkwadaa no papa no yɛ de hyeɛ wɔ ne kurom. Ɛna papa no tuu bata bɛtena Kumasi na ɔne maame no woo saa nkwadaa no. Nti na wɔ sɛ ɔde wɔn kɔ no kɔyɛ amammerɛ de ma nkwadaa no. Mekyerɛ ne nyinaa maame no n'ani so, maame no tuo no sɛ na papa yi so owu yɛbɛyɛ ne dɛn? Kakrakra yɛnya onua panin no dii nkɔmmɔ. Na ɔsɛ ah, wɔn kurom deɛ mpɛ sɛ mɛbɔ tribe no din. Na ɔsɛ wɔn kurom deɛ saa ade no wɔ hɔ. Enti na maame no, papa no amfa nkwadaa no amma no a, papa no wuiɛ a wɔyɛ ayie no a, ɔka, wɔn kɔ ɔka kyerɛ maame no sɛ sei. Maame no biara no asɛm a ɔka kyerɛ ɛɛ papa no ne kunu panin no sɛ saa nneɛma no yɛ abosomsom nti ɔno deɛ ɔnyɛ saa deɛ ne mma nkwadaa. Enti nkwadaa yɛ kɔn bɛ ne nam a die di amafo bɛdi wɔn correct. Ne mmom sɛnea ɛbɛyɛ a wɔbɛnya kunu aware, yɛde sika bɛto table so ama wɔ ah Wo ti paa wa ebeyi sika ma sɛ gye kɔ hospital. Na akɔdu hospital na sɛ sika no anso a, wafrɛ sɛ omi wura mepatwo sika no ade maa me no anso, sɛnde bi no ne ase, ɛnde ebi mma da. Nti ɛɛ ɔpanin waka amate. Ɛyɛ na ɔsɛ nyina me ma ɔmo kɔɔ hɔ kɔyɛ na ɔmo baeɛ, meyɛɛ ho nneɛma ɛne nea ɔsɛ nkura no dware no. Ah Maame no bae na ɔno ankasa ɔbɔ ahurisi na ayɛ anigye ne ahosɛpɛ. Ɛdɛn a ne nkwadaa no yi akora ama o ne nkwadaa no maako maako mmiɛnsa aware ɛna mmienu no aka so yɛaba fie aba bɛhu na yɛ ehunu anim no kora ɛkyerɛ obi wɛɛden ehunu anim na ɛbaeɛ no ɛkyerɛ obi wɛɛden. Na sɛ biribi na akɔ pusi biribi. Yes, ehunu anim a ɛba bɛhunu anim no abaya na ɛba na obi ate ne kaa mu na ɛde ba bɛhunu anim nti eduru wɛɛden dam yɛ sure sɛ baasi no de bɛyɛ ɛnyɛ bɛtɛ. Wei kyerɛ sɛ biribi yɛ dɛn ɛwɔ hɔ. Ɛno nti na mpɛ pii obi wɔ hɔ a so ah wɔn obi kɔ asɔre a na prɛko pɛ nipa nneɛma asesa ama no a asɛm a wɔka sɛ ah na wo nenam ha yɛ ehu wo nenam ha dabi ase ne ehu o masa ɔfa baabi ɔba India doctor ɛyɛ tiawa ɛno ti sɛ wotoɔ na wotie na ayɛ aban na odu sɛ ɔware adɛn na ɔsɛ ɔtena hɔ ɛ ɛɛ ɛnɛ Friday ɔbɛkɔ all night akɔbɔ mpa ya ebitumi tɔ kin na bonsam betumi de kin abɔ no yɛkɔbɔ bonsam yɛkɔbɔ bonsam tuo ɛna pee ɛna pee ada na akɔ yɛ yɛ sɛ ɔkɔbɔ bonsam tuo pee pee no woba sɛ akɔ no si bɛyɛ wo ho adwuma no ɔwɔ sɛ abɛ adeɛ kye no ayɛ ase yɛ ɔya mo ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ nea ɔyɛ no kora no afei wama ne bu afu ɛno nti mɛntena hɔ na asase wei ɛnte hɔ kwa. India yɛni nkɔmmɔ. Meda ase. Ɛyɛ nokorɛ sɛ onipa dasani, w'abrabɔ a wobɔ no, yɛwɔ adeɛ a ɛhɔ a yɛfrɛ no yiedie safoa a ɛwɔ sɛ wo nsa tumi ka mm. ansa na kwan atumi abi ama wɔn a meda ase. Kwadwo, ɛyɛ nokorɛ paa. Ɛyɛ nokorɛ. Papaa. Wonim bia, adeɛ bi a wɔ ne kii. Enti ɛfa Kwasi Buroni, wɔsi code. Yɛka sɛ code a, wotumi sɛ dan wei kakraka nyina ebɛtumi ama no code baako pɛ. Anaasɛ sɛ obi fa wo phone na wɔpɛ sɛ ɔkɔ phone mu kɔhwɛ nneɛma ɛwɔ mu a, wɔn sɛ wowɔ password da so. Amfa no sɛ ɛna ɛyɛ code. Enti wobɔɔ yɛ amrɛmrɛmrɛ na ɛno ara bia ma sɛ baka nie ne nsɛm nyinaa nie kenkan. Ɛnyɛ saa wo na aso nim phone mu. Wopa fa phone no hwe hɔ tiatia so information ɛnyi mma nnɛ nyi mma kyena. Enti abrabɔ no a yɛbɔ no yɛwɔ keys wom. Yɛwɔ abrabɔ biara key. Wobɛbusa sɛ na ɛyɛ dɛn na mahunu abrabɔ key? Ansa na bɛtumi ahu abrabɔ key ne nyinaa ɛne sɛ nipa no a wɔwoo woɔ ɛne sɛ abɛyɛ asoɛ a yɛfa baabi a yɛwoo woɔ okra din ɛda a wode ba asase na mmom no wosi Asante man mu ha deɛ yɛtaa wɔ kradin mmienu mmienu esirefoɔ na kradin wɔn ni bi ɛne ada tribe wɔn ni sire ɛɛ kradin na mmom wobaa wobaa sɛ mede amidu anaa wode Yusuf yɛbɛfa 7 days no against Yusuf no yɛbɛnya da yɛde wo ne yɛde ayɛ adwuma no ama pɛpɛɛpɛ ɛne ne wo key baabi a ɛwo wɔ baabi a ɛwɔ hɔ asɛ yɛtwa funu ma hyɛ woyɛ no funu baabi a woma ɛyi wo kurom ɛwɔ ɛno fi hɔ so a mprempren baabi a woteɛ ne yɛde wo din ayɛ dɛ ne yɛde aka ho ne yɛde apɛ wo key ne yɛde ama wo na mmerɛ bi a ne key na ɛsesɛ wɔn sɛ ɛte sɛ ekola ekola sɛ yɛwɔ numbers bi wɔ ho numbers ne ne key ebi yɛ 00, ebi yɛ 1 2 3 na abobɔ bɔ saa te sɛ ne meka phone no a wobi a ne ko. Eti abrabɔ no a wɔde ba asase no nea nti a wɔ key ni sɛ Sɛ obi pɛ sɛ ɔsɛe wo a, wannya wo key no a, wɔntumi nsɛe wo. Enti Nyankopɔn de ka koodu wo ɛna wode ba asase so. Enti okoodu wo to the extent sɛ sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛnya protection na obiara ntumi nyɛ hwee ntia wo. Ɛno nti na mprɛ pii obi wɔ hɔ sɛ ɔkɔ baabi na ɔpɛ sɛ ɔkɔkɔ sɛe obi a, ne abusa yɛbusabusa questions bi afa nipa no ho. Ansa nipa no ɔpɛ sɛ ɔyɛ adwuma no, ɔtumi ayɛ dɛ ayɛ adwuma no de ama wo. Ɛnte saa deɛ a, ɛntumi ɛnyɛ yie. Even aeroplane, even hwan hwan hwan, ne nyinaa wɔ ne key a wonya key no deɛ, ɛhɔ na wobɛtumi ayɛ dɛ akɔ nipa no mu akɔ akɔyɛ mpɛnsɛmpɛnsɛm bi a ɔsɛ wohwɛ yɛ dɛ ɛde fa no. Na nipa da sani no, yɛyɛ key no ɛyɛ baabi a ɛwo wɔ. Wo maame ɔwo wɔ, wo papa nka ho. Mo ah na ahwɛ Yesu, Mary ɛne Joseph, wɔn na ɛgye fans. Nea nti ɛte saa sɛ wotua ne furuma so, odidi a bi na wodie. Ɛno nti na Kwasi Buroni bu bɛ bi sɛ wɔse the necessity is the mother of invention. Wɔammɔ fada. Ɛne nti na wɔammɔ fada. Yɛ papa Kwame Nkrumah so ka ɔse sɛ wotete bɛrima a watete nipa baako na wotete mmaa a na watete dɛ watete ɛdɔm anaa watete ɛman. Ɛno nti mmerɛ bɛ saa kiisi sɛ wonya deɛ a woyɛ firi. Ɛno nti na ma nipa bebree bɔ bra. Wɔbɛyɛ adwuma biara ɛnyɛ yie. Wɔn sɛ bu a kii no wofa kii no nyinaa wie a yɛbɛkyerɛ sɛ wo asɛm wei na ɔsɛ wotɔn anaa wei na ɔsɛ woyɛ. Na bi eduru bɛtɔn adeɛ no ma kae kwaku bɔfo chingɔn kwaku baabi a wɔ bi a yɛkyia wo sɛ nyame adom ho yɛ. Ɔho nti sɛ kii ni ba a sɛ tɔn adeɛ wei a ju obi baae na ɔsɛ dɔkta meyɛ adwuma biara ɛnyɛ yie ma yaya yɛ nyɛ yie ɛtumi deɛ ma ba mpɛ sɛ ɔfom adwuma wɔ fie ha yɛanam na ɔtena nti ɛyɛ nhwehwɛmu no nyinaa wie no kɛ sɛ ah wo adeɛ a ɔsɛ woyɛ no ɛne sɛ wobɛyɛ mason adwuma na mason adwuma nso wobɛdi wɔn akyi na ɛnenamu ara no wọ́n sɛ ah dɔkta a mɛdi wɔn akyi a mɛda ne mason ni ara mɛ sɛ daabi yɛanka ɛno anka ho mebusa biem yɛanka sɛ ɛno deɛ no ano ɔnyɛ Wei na wamfa anyɛ asɛ ɔkɔ ne nam yɛ abɛyɛ one year na wasan aba bio so doctor me wɔfa bi ɛyɛ mason pɛ sɛ me ne me wɔfa no kɔyɛ mason no na dadaada wankɔ ɛwɔ sɛ doctor mankɔ o ɛ manante bebree na ɛnom adeɛ nyame bɛn data na kii no asɛ te sɛ ɔbɛhyia obi that time ɔyɛ adwuma na na ne nua bi a ɔne ne kɔ sukuu na na wei no ankasa ɔyɛ mason na ɔnim adeɛ tie ne yie paa na ɔnim adeɛ yie nti time a ɔkɔdii mason foɔ no akyi no na ɔne wɔfa no akyi no na wɔyɛ adwuma ɔsoasoa nneɛma blocks ne ade no nipa kora na wɔyɛ n'adwuma no na ɔkɔyɛ big loaded ɛwɔ aburokyire na de bi ɔkɔ ano ɔba ɔkɔ ano ɔba nti saa yie ano ɔba na ne decision ne sɛ Kɔba kɔba no wɔbrɛ dodo na mmom no ɛsɛ ɔbɛpɛ obi a ɔbɛtumi atrust no, trustworthy person, na ɔde adwuma no ahyɛ ne nsa na biribiara ni a nneɛma no bɛsi port ne harbor a wɔde ho dwuma na ɛbɛrɛ ɔnyɛ nipa pa. Ɛna ɔtoo nkra wɔ akura kyerɛkyerɛ ne maame sɛ ma ɔwɔ aberanteɛ bi sɛ sɛ ne ɛne ne kɔ sukuu no nim adeɛ paa ɔkora nna ba fie bɛkyerɛ m adeɛ a deɛ bia na mo de metwa ne mpoa sɛ mohwɛ sɛ me yɔnko onim adeɛ na deɛ menim hui ka mehia no na ɔsɛ o ɛ ɔda ne nsa nsa ni ɔwe nsa adeɛ bɛkye yɛ sɛ okuro adeɛ kye okuro adeɛ kye ɔmo ne baabi a ɔwɔ ɔmo ntumi nhu ɔsɛ ah mate ɛna mi nye obi a ɔyɛ good a mɛba Ghana Christmas ɛna Christmas bɛyɛ a mɛba Ghana mɛba Ghana na mo ma mo obi a ɔyɛ mo de mo mo te mo te Ghana mo tumi anya obi a ɔyɛ tunu kwasɛm waba abɛduru Ghana ɔkɔ ne site sɛ onim saa nti wei na wapake ne kaa ɔte kaa no mu ara yɛ kɔɔ kakra na osi ba abɔnten eti ah mesi fo esu aburo no sɛ obi a ne dan deɛ ɔbɛnante dan no ho ahwɛ nti wɔnante nante dan no ho ara ho sɛ wɔn so mason fo wɔn de cement paper yɛ te sɛ kyɛ bi eti wohyɛ no ho nipa n'anim yie eti wɔn yɛ adwuma no nyinaa wia sɛ wɔn ba abɛdidi de bɔga no so tɔ biribi kakra brɛ wɔn nti wɔn yɛ sɛ wɔn tena ase no na sɛ wɔbɛyi kyɛ no ɛde ɔyi kyɛ no ɔde pepa ne eti bɔga no tena ase ɔhwɛ wei ni deɛ sɛ bɔga no ayɛ fresh nti ohun yie eti wɔyɛ yɛ abɛ ah ɛ aberanteɛ bra agya mpakyɛw bra wɔsɛ sɛ mbu sɛ wasɛm kakraa ma ne nha wo wo kurom ne he ah wasa ne tiri nyinaa fu n'ano nya vemvem ohun ne a ɔbɔ ne kurom din wɔsɛ ah saa it's okay wone maame bi a ɛfrɛ asɛm asi na wako wone sɛ ɔka ɛnti ɔne ne didi nkɔmmɔ ano nso ah mepakyɛw nyɛ wo ne nipa asɛm asi maame asɛm asi bɛyɛ so akɔhyɛ aburokyire dada nyɛ wa ɛsi ne mu straight Afei na bɔga no gyina hɔ di wanye so prɛko pɛ. Afei gyina hɔ sɛ ɔse ae. Ɛwɔ no ɔde ne cement paper ne nyinaa ne ade nyinaa ɔde abam no. Ei, na mabu sɛ village saa mepɛw. Na adɛn na obi a ne kɔ sukuu na onim adeɛ ɔna abɔ nwoma kyerɛ yɛ adeɛ bɛ fie bɛkyerɛ. Me maame koraa de wotwa me mpoa ne me papa de wotwa mpoa. Ɛne deɛ wosoasoa concrete ne mortar. How? Adɛn? Wakɔdi adwuma bi mu sika anaa adeɛ ɛdeɛ mente aseɛ kyekyɛ me mu. Ɔkyɛ ne nyinaa no ɔsɛ good. Ɔmpo a na ɔka kyerɛ fɔɔmaa no ɔsɛ o oh, me kura fɔɔmaa no yɛ me so wɔ fo. Ɔsɛ fi na ɔkɔma mma aberanteɛ nyɛ adwuma bio. Ɔde ne sii kaa mu kɔɔe. Ɔmaa ani nso ɛne nkran. Abosuo kan spare parts to a maa ne wɔ nyinaa sɛ aberanteɛ na ɛhwɛ so. Ɔsɛ kii no ansa na kii no bɛtumi abie no ɛfa biribi so na akɔsi biribi so. Mama one typical example ɛwɔ Ghana. Aberanteɛ bi kɔ ɛɛ ɛsusu bank bi yɛsɛ yɛfrɛ no Midland. Mi na mi ntumi nka deɛ ɔkyerɛ kɔ ma ɛnyɛ asɛm. Midland. Midland. Sɛ ɛnyɛ noa deɛ yɛ standing for correction. Nyɛ sɛ na mo kasa aborɔfo no. Aha sɛ ɛnyɛ noa deɛ standing for correction. Why? Ɛkyerɛ kɔ amanfo yɛn akɔgyina baabi buronya ne bɛ kakra de bɛhwɛ yɛrɛ ne yɛ ma. Kwadwo nyɛ noa no Ghana fo pɛ ma nso. Madam yi kɔ hɔ ɔsi wayɛ late. Madam nso kɔ ɛsi dɛ bia ɔkɔ hɔ ntɛm ne deɛ ɛdɛ na ɔyɛ late. Ne sɛ ne key ne time aduro ɛbɛbie. Ɛna ɛsɛ sɛ security man sɛ hwan podwa podwa podwa. After borɔ no ɔmo sɛ maame wayɛ yie. Yes. Mo ɔmo sɛ mmerɛ bi sɛ key ne ba it comes with enjoyment. Hwɛ wei no a ɔkɔsoa concrete ne mortar. Ɛna ɔde hyia ne boafoɔ. Ɛhɔ na ɔde nyaa ne key ɛde bie ne success. Ɛyɛ bebree. Obi kɔ tebea bi mu. Through tebea no, maa bia na ɔfrɛfrɛ mo prisons. Mo a mo prisons, mede mpaabɔ tɛ prisons fo. Kyi bɔ masa nyɛ akwadworɔ. Obi wɔ hɔ a ɛnyɛ bɔne bi na ɛde ne kɔ ne mu asɛm bi na wahunu ne ka. Ɛna wanya danseni ɛna ɛde ne kɔ pie hɔ. Da bia na ɔfrɛ me, ɔfrɛ ne me di nkɔmmɔ na nyame wɔ hɔ bɛyie, yɛdi nkɔmmɔ kakrakra, bɛyie, bɛyie. Yɛse last year, mpanimfoɔ bi baa hɔ. Ɔpanin baako hu no abɛ na ɛtɔɔ no sɛ, ah, abɔfra yi deɛ aberante nka mede no ma me anka mepɛ. Na biribi hyɛ me sɛ memmoa no. Na ɔsi boo ɛyɛ ka 12,000 Ghana cedis na wɔanya ɛna wɔaba abɛda mu. Asɛm no nyinaa ni. Papa no yɛ ɛho nkrataa yɛ apii ne adeade a waba fie. Ɛnɛ papa no afa ne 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 nenam ɛyɛ ne nti ɔn ansa na kii ɛnyɛ ɔn sɛ nti na mpanimfoɔ sɛ nothing good comes on a silver platter. Ade papa bie ne wɔ ɛba kwa mpanimfoɔ so aka bi. Ade papa bie ne wɔ ɛba kwa. Nti ansa na kii ne bɛba no ɛmfa sɛ nɛ wo brɛ wo na street mu twɛ trɔ tɔn kube wosoe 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 yɛ kurom asikafo bebree ɛnɛ ne yɛ ka mmerɛ bi atwam ne na ɔmo yɛ a ɛnɛ ɔmo nyɛ baabi agyina no ne nyinaa sɛ ɔbɛsɔre wɔ ka aba India doctor so ɛwɔ Kumasi ne yɛ mie kii ne nfa ma wo ɛnyɛ sɛ adwuma no a woyɛ wobɛyɛ ne saa yɛ ɛnso nsɔ si di da. India na yɛ sɛ kii a yɛka ho asɛm no nipa ɛba asase so a ɛka ho bi na ɔde aba. Yes. Na sɛ Kwasi Buroni China dɔ ne German dɔ sra ne adeadeɛ to tutu yɛ pono sɛ pono no ɛba ne nsafo aka ho. Sɛsi ɛ ɛ Kwadwo wo bra bi kɔ baabi na ɔsɛ Kwadwo bɛsi kɔda me dɛm ma me so de kii ne bɛba na abɛn wɔwura dɛm hɔ. Nyankopɔn de keys ne ma wo sɛnea ɛbɛyɛ a saa keys no a wode ba no nipa bɔnefoɔ bi yɛ dɛ wato pono mu dada na ɛba. Nti obi wɔ kɔ no ankasa kasa oduru asase so ɔno ankasa kasa ne key wɔnim. Ɛno nti na ɛma mpanimfoɔ bebree kɔ abusa anaasɛ yɛkɔ akɔkɔ spiritual search. Wokɔ diagnosis spiritual ɛpɛ wɔ abrabɔ key. Ɛdeɛ na wonyɛ ɛdeɛ bɛ na wabɛ wobɛsate afiri he. Wɔyɛ wate maame bi ba yɛn nkyɛn wɔse ɔnyɛ sika kakra na ɔpɛ sɛ ɔtontɔn ohun adeɛ a ɔmfa nyɛ. Nti ɔbaeɛ ne ne di nkɔmmɔ ara na epiem sɛ mama baabi a woteɛ no sukuu bi wɔ akyire ɔse aane. Ofie n'anim a sukuufoɔ fa hɔ paa ɔse aane. Nanso okay saa na ɛteɛ deɛ a yɛse menka kyerɛ sɛ bobɔ teeburu kakra na bosea na obiara about 1000 Ghana cedis no kyɛ mu ɛnan na ɛsɛ nan yɛ 250 Ghana cedis ɔmfa start adwuma no. Ɛnɛ Kwadwo bɛgye adi sɛ ayi kɛyɛ tia store 300 million ayi 30,000 wagye bi. Yes, obi nso de 1 billion na start adwuma ɛnɛ wobusa no 1 cedi kura wonya. Obi de 100 million na start adwuma ɛnɛ wobusa no 5 cedis kura wonya. Obi nso de just 10,000, obi de ɛyi ɛyi 1000 Ghana, obi de 200 Ghana start dua saa nkakra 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 nkakra. Minim nkurɔfoɔ bi a ɛwɔ adum a na wɔn sa na wɔn tete nkurɔfoɔ anim ɛna na tontɔn nneɛma nketenkete ɛna wɔn agye adum store. Ɔwɔ direction, ɔwɔ key no to the success. Wɔbie pono nti biribi a ɔbɛyɛ bia na ɛyɛ wano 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 wano. Wei ni yɛ different from sikaduro anaasɛ no, it's never true. Sɛ saa nneɛma ne kɔdwo yɛ for example, wotɔn adeɛ, ebi nsuo na wotɔn, de bi a woto susu. Ɛɛ ebi asusu 5 cedis bosome, 1500. Afe no yɛ bɛyɛ sɛ 18,000 anaasɛ nu 2000. Eti wohwɛ capital na ade start adwuma na wotumi save 5 cedis na afei wɔbɛ bɛnya ne times 10. Eti wobɛ save times 10 ɔkɔ ano no ne ono sɛ key na mmie na ni protection. Ɛnɛ ma yɛ werɛ fi sɛ key no, it works along with protection. Wo key ni nam no, ɛne ahobanbɔ ne nam. Musa kɔyɛ ɔsɛ mi ka ɔyɛ din na ɔhwɛ mi wɔn sɛ obiara na wɔbɛtɔ safoa na wɔpɛ sɛ ɛnyera a, sɛ ɔpɛ holder sɔ so sɛde bɛyɛ dɛ ɛnyɛ dɛ ɛnyera. Eti key ni deɛ de ama nti wɔn nso nya holder. Holder ne protection, ɛna protect keys no. Meka esisi akora na meka sɛ key bi baa sɛ wohu baabi ade ato, key holder bi baa, wohu baabi ade ato na ɔbɔ hwɛma na ɛnso abɔ hwɛma, wohu baabi ɛhyɛ sɛ wobɛkae sa key holder mo. Eti sɛ key no ɛne protection nam, protection ɛne ne holder. Ɛnti ɛma biribi a yɛ bi ayɛ success. Obi tumi kɛ sɛ ne na aberanteɛ ka sɛ wɔn school wɔn nana abɔn ɛso masa wɔayɛ fucking loaded ama ne nua no wɔnyɛ sika ama n'akɔla no bi aso ne so ɛso no abɔn. Ɛno nti wonim sɛ university yɛmfa nyɛ yie, training college yɛmfa nyɛ yie, poly yɛmfa nyɛ yie. Ɛgya ko, ɛgya ko baabi a obi amema wa ɔsi wi lɔkɛ eniwa yɛ niw. Ɛgya ko wɔanwi Lagos dan, wɔanwi nifa ɛ Tech dan. Ɛso nipa anim papa wɔ kurom ano ɛyɛ bebree. Yes, ɛno nti abrabɔ no ɛwɔ ne key na wɔanyɛ ne key a, Kwadwo, asɛ wo dan sɛfo ayera. Hwɛ, bɛrima a ɔte wobɛtumi ne wo ti nyinaa apem emie, ɛnso safo no yɛ ketewaa bi a enu nsa tea baako. Obebusa sɛ ɛbɛdɛ na mímɛhu sɛ mímí kii no enie yɛwɔ bere bi ansa na ɛpɛkyɛ kwan na. Ɛnokorɛ, wo a wawo wo ba no, ɛyɛ w'asɛdeɛ na sɛ papa no ntumi anyɛ ama wo deɛ, wo ankasa ankasa no ɔsɛ ɔpagya ho. Ɔsɛ wopɛ na wohunu. Yes, yɛsi yɛ wo to hia mu a, yɛnyɛ mistake, na mmom sɛ ɔtena ma ne hia wo deɛ a, why mistake? Ɛkwan no ne India doctor ahema kɔkɔbi 18 braneɛ ne wɔ ɛntena ase. Wɔn sɛ ɔba yɛaso yɛ a, yɛahyɛ so deɛ ne yɛ nsa a awia dam. Ɛno na wopagya a, ɔn sɛ ɛnna ma Indiafoɔ bi ti Ghanafoɔ bebree. Ɔno nam ka kyerɛ ɔmo yɛ, most of them no yɛ cs cs ne wokɔ a wayɛ yie ne obi biara no, Nyame adorɔ wɔn nsam. Ɛhɔ na keys ne wɔ. Ɛno nti na akwadaa bi awo no foforɔ a, ɔmpɛ sɛ obi bɛgyina anim onyam. Ɔbaa no, ɔmoamoa ne nsa blows, ɔma obi nye ne saa adeɛ anaasɛ n'anim onyam fa mfiri ne nsam da. Akwadaa bi a woyɛ sɛ wobie ne nsam koraa na ɔsɛ ɛka tum, wobie koraa na ɔka tum. Yes, na ne teɛ. Eti cs no, woba a, yɛhwɛ wo nsam nneɛma ɛkɔ so, nea ɛkɔ so, nea ɛbɛboa ne nneɛma yi, yɛbɛka ne nyinaa ne yɛde akyerɛ wo. Na yɛka ne nyinaa ne yɛde kyerɛ wo wie a, na afei akyerɛ wo kwan a ɛbɛfa so a so abrabɔ deɛ ɛbɛtumi ayɛ. Nyankopɔn ama obi biara sɛ, Kwadwo, ohia no ne Onyame bɔ obiara kwan a wɔmfa so na wɔmfa mpagya. Ɛno nti na mpanimfoɔ se adeɛ a ɛɛ ɛboa obi fie no, ɛsɛe obi fie. Etu wo deɛ yɛ different, obi deɛ yɛ different. Nti nea aka sɛ wobɛpagya ho, menim sɛ yɛ maame no bebree sɛ ɔn sɛ wotu kwan akɔ India sɛ a, yɛwɔ fie biara ne ne spiritual leader. Yɛaka mma mu a, ne yɛ deɛ ne yɛ abusuapanin. Yɛ sɛ abusuapaninfoɔ no, wɔn sɛ wɔn agya ayɛ ne abusuapanin bɛtumi ayɛ ane sɛ wobɛhu na ɔte car front na watwa seven na wawe kɔgyan na ɔde bi abɔ ne ti na watwa kakra. Ɔfa dɛ m'ani abere paa, mede hyɛ na ɔmam kakrakra di wɔn kran wɔwu ma yɛde ne ba mekɔhyia ɛne bere aba adagye nipo so ɔkasa ne nsa hyɛ ne mɔtuom ne mo hɔ na ɛbɛtu anamo ama wayɛ yie. Ɛyɛ wo papa, ɛyɛ wo maame. Ebia wo maame ne wo papa no, ɔma ntumi ntu sa no, aka wo ankasa ankasa sɛ wobɛtu anamɔ. Na nea ɛpɛ sɛ atiefoɔ te aseɛ ne ahwɛfoɔ ne sɛ ɛnyɛ bosomsom. Kwadwo, sɛ wodeɛ wonim asɔfo ɛba yɛ hɔ uncountable. Sɔfo baako ka kyerɛ me plane, wɔse, "Doctor, meba ha paa no, mahunu nneɛma. First na menye biribi ni ɛɛ nokorɛ nyɛ bosom." Nea nti ɛte saa ne sɛ yɛwɔ n sɛ asɔfo yɛ obi a ɔyɛ preacher, yɛ obi a ɔyɛ inspirational speaker, obi yɛ prophet, obi yɛ bishop, obi yɛ wei mo, obi a wɔ n'adwuma. Nanso ɛnɛ, ɛsan nneɛma bi nti no, wɔn nyinaa gye wɔn adwuma no abɔ so. Nea nea anim ne sɛ obi yare na obi wɔ haw a, ɛno nso ɔka kyerɛ sɛ kɔ India doctor hɔ. Wokɔ na wɔne ɔyɛ nhwehwɛmu, yɛ biribi ama wo wie a, ɛduru kwasi na waba abɛtie Nyame ase na wɔtie mpaebɔ na wakɔda, nneɛma bɛyɛ yie di ama wo. Yɛn yɛayɛ te sɛ abusuapanin no. Wokɔhu ɔbaa bi na sɛ ɔpɛ ne sɛ deɛn a, wotumi fa ne nkɔ sɔfoɔ anim. Nso ɔde ne kɔ efie tantan na ofiri mu no, wode ne kɔ hɔ. Ɔho, wonim sɛ fie no yɛ tan, but ɛhɔ so na ayere no fire. Ɛhɔ na wɔsɛ ɔkɔkɔ yɛ biribi adema na awie akɔ akɔ fie na wo sɛ ɛtan. Wakɔ bubu amena ayɛ kamakama. Ɛno deɛ sɛ ɔba yɛ asoɛyɛ, yɛne wo tena ase. Yɛ saa nhwehwɛmu no nyinaa mu. Woyɛ yɛ nhwehwɛmu no nyinaa sɛ wɔware a yɛyɛ including even wife. Ɛnna aberanteɛ bi baa me nkyɛn. Ɔbaa pɛ ɔtena ase ara pɛ me ne ne kasa pɛ na na me ne ne kasa pɛ na sɛ masa adeɛ a mehu wɔ ha nie wo yere ne wo cause problem nyinaa. Ɔsɛ doctor adeɛ nti na me yere ne me cause mo ɛnam sɛ anytime biara no a ɔbɛplane no na wo yere de information kɔ ne maame hɔ. Wo yere maame nso so no n'adamfo nso so ne wo kunu maame ɛyi wo aberanteɛ no wo maame. Na hwem wɔn de kɔ camp na wakɔ destroy no. Oh. Nti wo paa wokɔ yɛɛ mama ne days hu sɛ adanseɛ bɛba. Wokɔ yɛɛ wo paa fa hyɛ w'adwene mu sɛ mepɛ sɛ metɔ bicycle. Bicycle na mepɛ sɛ metɔ memmɔ me yere amanneɛ. Mehu sɛ me yere mehu sɛ me yere bɛhu sɛ mede bicycle yɛ de ɛbɛ fie hɔ. Na ɛsɛ wobɛtumi atɔ anaasɛ wontumi ntɔ. Na anigye sɛm ɛwɔ mu ne sɛ ɔyɛ masonni. Ɔtumi kɔhwɛ dan ɔboa wɔsɛ eh, doctor me boɔ so afu master mi nim adwuma o metumi gye master pay 60 Ghana ɛsɛ ne labourers kura gye 60 ɔne labourers nso yɛmfa no na ɔbɛfa no so adwuma no ɔntua sika no ma no ɛsi nkurɔfoɔ bebree fi anwia nsena mi ba bɛwura ɔn sɛ mede ka frɛ na akasɛ wɔduru eh, UTC TUC hɔnom menyaa kɔɔ asɛ ɔka doctor Efie adwuma kɛseɛ bi a nkɔhwɛɛ paa maa bɛ papa na ɛsɛ ɔne ne yere de private car ba bɛtena m'akyi. Ɛsɛ mi nso mi di traffic mi hu deɛ mi nyɛ. Ɛna sɛ aberanteɛ ne si fam na ɛfa pragea. Si fam na ɛfa pragea pragea wɔn wɔn fa fam no. Wɔsi adwuma no wapaapaapa wɔn nya. Wɔn sɛ hwɛ ɔbaa mi ne ne kaa asɛm kyɛ ɔka sɛ wate ɔmmɔ ne yere ama no. Hwɛ sɛ adwuma kora mpo a wakɔpɛ bosome bebree ne nsa nkaeɛ no wɔn nu fam yɛafrɛ no. Papa bi wɔ sahwi sahwi asanwene so ɔmo ɔmo wɔ asanwene so ɔmo ehu deɛ meka yi wowura mu asanwene so ɔmo de ahoma bi sa hɔ yana bɔyɛ bi tɔn kube na wɔ benkum so saa ɔtɔn ɔyɛ hardware sini ade paa wɔn asɛm ba ase ya almost 2 years ni ɛna asanwene so ɔwɔ kan sikafoɔ akɛse a ɔka ho bi ɔmo sɛ ɔtwa tire ɛna ɔkɔgye sikaduro meka kyerɛ mu ɔnkɔgye sikaduro biara ɔba India doctor aseɛ ɔhu sɛ ade no wonnim ana wonnim wonnim a so a yɛsua ɛɛ kɔdwo wone sɛ mete wei ɛnɛ ne nnɛ yi a mete wei akwaraa 10 years 6 years ba m'anim sɛ doctor menim adeɛ bi sei nka mpɛ sɛ mede kyɛw mɛtena ase akoto ama no de ama me mebrɛ me ho ase ɛnso saa pɛpɛ na obi nso pɛ nimdeɛ woba a menkyerɛ no ama always my doors are open ɔn saa na mo kasa aborɔfo me pono yɛ bie eti kii na yɛka kii na yɛka no ɛnna ama yɛ nneɛma bebrebe ɛsi ne tiri ase. NPP ɛkɔ ɛtra 2000 sɛn ne yɛ 2008 ana ɔba sɛ 2012 ana 2000 ɔtra 2008 2012 ankɔ yɛ ama nana ɛne ne NPP na ɛyɛ simple key kɛkɛ. Oh yes, oh okay, election ne baako NPP fo anyɛ billboards ɔmo anyɛ t-shirt mu no. Ah, masa yɛ ɔn sɛ adeɛ biara wɔ hɔ a gyidi true adeɛ bi wɔ hɔ a gyidi na wo gyidi a wobɛhunu baabi a ɛkɔ. Na kyerɛ sɛ kii ne deɛ ɛɛ ɛno na ekuta yabrabɔ ne nyinaa yɛ bɔ. Mi na mi ka mi kyerɛ o hwɛ sɛhwi seat mmienu bi bɛ di NPP fo ɛ ɛ ɔmo dwene hɔ maa nte aseɛ da ɛ ɛ MP baako kura fa ho ɛkɔ da hospital ɛma ne nkorɔfo ne kɔ kan still difference ne so. Wonim biribi? Meyɛ adwuma maa Western Region MP bi. Memmɔ ne din, amanfoɔ taa tetɛ ebi yɛ pɛ tie, memmɔ. Wonim? Ɛna meka kyerɛ sɛ ɔpanin, seat no wobɛfa. Ɔsɛ, ei, dɔkta no mɛyɛ dɛ akɔ yi, nkom. Ah, mo akɔ ɔyɛ incumbent o, incumbent kyerɛ sɛ ɔna ɛte so ɔho. Wo sɛ me maa kɔ sukuu nti ana aborɔfo akyerɛkyerɛ m kakra. Incumbent sɛ ɔna ɛte seat no so no. Na mɛyɛ dɛ matu no, nam so deɛ yɛ asɛm ketewa bi. Kwadwo ma menya saa key no. Ɛnu me maa ne kɔpa akoa ne picture bae. Ɛna ɔso ne deɛ ɛne deɛ bae. Mekyerɛ koraa menkyerɛ deɛ ka ho nti obiara ɛnyɛ yie. Wote aseɛ? Ɛna meka kyerɛ sɛ ma wɔn si ne billboard. Ɔntwɛn ma akoa ne nika nsi ne billboard. Saa asɛm wɔ ɛtaa wɔ players hɔ. Sɛ yɛkɔbɔ bɔɔl a, kɔkɔtɔkɔ ne Hearts, obiara nenam park no ano, hwan na ɛbɛsim first? Wonya sim sɛ deɛ ayɛ. Wonya sim deɛ ayɛ ɛyɛ key. Nti meka kyerɛ sɛ ma wɔn si ne billboard. Kɔyɔ tie nie. Ma wɔn si ne billboard na mmom akoa no bɛdi kan si ne billboard. Akoa no si ne billboard no a, wɔn nso mmɔ mmɔden asɛ wɔbɛsi ne deɛ. Na wɔsi ne deɛ na wɔn si ɛda a ɛyɛ ne kra da. Woka mo woka mmerɛ bi John Mahama ne Akufo Addo case yi. Ebi mo se ɛɛ ɔmo redi numbers. So ɔredi numbers na ɛɛ John Mahama yɛ Kwame ɛna ɛkɔfa na ɛkɔfa ha ɛna Akufo ayi mɛka kyerɛ mo sɛ John Mahama deɛ ne nyɛ nokorɛ. Akufo Addo deɛ ne yɛ dɛm kini na ɛsan meeti election day. Masa yɛtu kɔ akɔ India akɔtena sɛ wakɔsua numbers wasua numbers wa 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 deviate saa na ɛka borɔfo no. Aha ɛna ɔkyekyem ka ɔdeviate. Ɛno nti meka kyerɛ ne sɛ ma ɔni kan kɔsi ne billboard no akoa no bɛsi ada a ɔbɛsi saa week na ɔnsi ɛda a ɛyɛ ne kra da. Nti akoa no si ne billboard wogyafo nyɛ ready. Nti nipa no so na adeɛ kye a ɛyɛ ɔno ne kra da. Ɛni kwa sɛ week so bɛtɔ so. Eti anadwo ɔsɛ ɔkɔ gyina welder ni bi so ma ne weld weld force ma esi signboard no. Na ɔmo nso so a ɔmo yɛ yɛfrɛ ne sɛ no ɔmo ɔmo yɛ posters na ɔmo yɛ banner ɔmo from sɛ. Ɔmo ɔmo yɛ ɔmo yɛ printing no. Printing no aha mi de din no yɛ amenya adi. Ɔmo nso so ɔmo gyina so anadwo ɔmo aprinting ne yɛ yɛ pɛ sɛnɛ de akɔsi signboard no anadwo. Ansa na follow procedure ɛbaa yɛ wom clear no curve no bend. Ah fast. Adeɛ bi ɛwɔ key. Na saa key na yɛ adwuma wɔ ha. Ɛyɛ adwuma. Wɔn ahu saa key na wɔbɛ nante wɔbɛ brɛ saa. Wɔbɛ brɛ saa. Ɛte sɛ wotu kwan. Akwantuo wɔ a wotu a yɛtumi nkyerɛ sɛ tu awia 12 tu anadwo saa mmerɛ yi for time ne nyinaa yɛ keys no. Wɔn afɔlɔ obi ba mi nkyɛn for interview. Nti ɔba mi nkyɛn interview ɔsɛ interview time no ɛyɛ 2 o'clock. Ɛna akin so baa sɛ ɔsɛ ofiri hɔ nso so ɛɛ 12:30 interview sɛ ɔsɛ ɔna adi kan akɔ ansa na mpanimfoɔ no yɛ dɛ aba ɔsan akɔdi traffic mu nti wɔn afɔfɔ doctor ɛsɛ de ayɛ dwuma di traffic mu a ɛsɛ tu no koraa bɔ apam 20 minutes ɛy ɛhɔ a na security bɛ lɔɔko sɛ mo a mo a mo a mo a wɔn bɛbɛ akyi no obi a ɛma bio ɛhɔ ara pɛ na amanfoɔ atra so wei kɔ pepa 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 ɔpempono na ɔpempono na ɛnyɛ adwuma ɛhɔ na wɔn a wɔyɛ interview no baako pieeɛ sɛ ɔbɛfa adeɛ wɔ ne kaa mu nti opieeɛ ara pɛ n'ani bɔɔ wei na ɔsɔ sɛ ah wogyina yɛ dɛ nyɛ wo ne ɛfrɛ asɛm asi nti wɔ sɛ ɔnim ne din da na wabɔ ne ɔsɛ amia ɔsɛ no gyina ɔsɛ ah meba traffic ne ade ɔsɛ come on follow me follow me ɔdi n'akyi no ɔde no akɔ akɔtena ase interview ne yɛfa nipa baako pɛ ɔno so ne yɛfa no. Wow. It's key no matter what the situation ɛnfa nsɛ wayɛ late anasɛ ɛnfa nso wayɛ deɛn. Na kyerɛ sɛ ɛɛ ɛɛ dandan nyinaa no awadeɛ a obi akɔ a ɛɛ na ɔyɛ nko besie na ɔsan ba besi ɛɛ nanam na adeade nyinaa ɛwɔ sɛ onya ho key. Yeah. Adwuma obi abi a nkɔ yie sɛ nipa na ɔsɛ onya ho. Sɛ wobɛyɛ oyere ho adeɛ mpo a ɔsɛ onya key no ɔsɛ onya da woanya key no a wobɛware ɔba bɛba bɛyɛ problem. Ɔbɛn na capital akɔ yɛ 10 million ɛba bɛka 50 Ghana biribiara bɛsɛe. Ɔna keys na amafoɔ nim yusu ɛno nti na Ghana Ghana Blasters wɔn kɔbɔ bɔɔl. Okay, mmerɛ bi eh, the late TB Joshua Nyankopɔn fa ne kra nsie yi papa yɛ na ɔpɛ baabi papa ama yɛde yɛ pa abansoro last one so wɔsisi afa dede anyɛ captain a Ghana Blasters bɛ no TB Joshua ɔhu keys ne yusu ɛna fomfora ankosi baabi a wɔhu key ne yusu ɔsɛ normally keys no ɛnyɛ bosonsom o keys no yɛ adeɛ a yɛsua na ansa na bɛsua key bɛ key bia ɔna ha ba yɛ na ɔka baka yɛ nsɛm bebree ɛsɛ wɔahunu saa key no woyɛ sɔfo woyɛ maalam woyɛ kɔmfoɔ woyɛ hwan woyɛ da bia bɛyɛ mistake da bia me woba ma soɛ nam ne wo kasa me nkasa yɛ me sɛ asɔfo no gyina ɛna yɛ me sɛ ɛna mehunu sɛ kasa mahu sɛ deɛ wadɔ mu so ahunu no can straight ɛyɛ mi sɛ mi sɛ that's a woto kyakya we don't do that. Wonim nea woyɛ. Yes. Woka bi. Yeah, when it comes to vision work yes. What I say, ka adeɛ no ma nipa no sɛ sei ɛna asi, sei na ɛkɔ, sei na ɛbaayɛ. Maame bi baa me nkyɛn. Ɔbaa mehwɛ no aka ne nsɛm nyinaa kyerɛ nsɛm no yɛ alright, ba nyɛ no so na ɛde no baayɛ. Enti owie yɛ apɛ, afei mehɔ ara na aka me. Na mesi me tiri na mehwɛ sɛ na sɛ ma pagya wo nan benkum ma mehwɛ adeɛ na pagya mehwɛ ne din saa na sɛ ma wo nan mehu ne yie yareɛ wɔ wo nan ɔsɛ dɔkta no nti na mbaeɛ. Me nan na gyina mbae na nea ɔka no nyina egu. Na nan titiri nko gyina mbae mentumi nante. Ɛwe me saa te sɛ neɛ yɛde kakapɛ ahyɛ me nan. Saa yareɛ no ɛyɛ adutoɔ. Yɛwɔ nnipa bebree wɔ hɔ. Wotumi sɛ ne nipadua no ɔmfɔn yɛ. Ne ho ayɛ fɛ mɔ. Ɛso nipadua no nyina nkɔ yie. Ne nipadua no hyehye no sɛnea ahwie mako agu ne ho. Ne nipadua wɔ no te sɛ ne mpaneɛ wɔ ne nipadua no. Ne nyinaa adutoɔ. Adutoɔ so ɛne duabɔ ne nam. Enti sɛ woahunu saa nneɛma no nyinaa, wobɛdɛn na ade aduro? Wohu sɛ yɛn yɛasoɛ ɔba yɛnni machine wɔ hɔ. We don't trust in machine. Simple because or why? Nyankopɔn deɛ ɔbɛka no ɛyɛ plain. Ɛ mehu wɔ bi a wakɔ hospital ama yɛ diagnose aka sɛ ɛyɛ antoa nyamaa na ɛnya no. Ɛyɛ apɛɛpɛ na ɛnya no. Ɛyɛ bɔkyewa na ɛnya no. Ɛyɛ tongo, ɛyɛ bongo. Emu bi sɛ tongo nya wa Machine no koraa no ɔnhunu ɔbɛka malaria fever na ɔde typhoid awɔ no wobɛno typhoid aduru anoma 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 malaria aduru anoma anoma ɛnkɔ biribi ɛwɔ akyire ɛno nti yɛsɛ yɛde woba yɛ hɔ a ɛma wobaa wo nsɛm wobaa wo nsɛm a ne yɛahwɛ nsɛm no neɛ ɛkɔ nyɛ nyame bɛke nyame wɔ mfeeli ne yɛde ɛno ama wo nyame yɛ adoma no ayɛ dɛ na ayɛ adwuma na asomdwe ayɛ dɛ aba enti kii no a yɛka ho asɛm no ɛwɔ obiara wɔn sɛ hwɛ kii ɔho ɛho hia nti hwɛ Kobe Frank baabi a ɔde ne kii ɛbɔ n'anim dendenden nti wobɛte korɔ bɛ so o ɛho hia no ne life no no nti okipu ne yie o sɛ obiara bɛbɔ so ah me kii wɔ me sɛfo ɔhwɛ ne kii nyɛ sɛ ɔbɛka pono akyi. India yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ kii sɛ obi ba na ɛwɔ sɛ ohu ne ti a, ɛɛ ɛwɔ nkorabata bi a ɛhyɛ mu sɛ ɔbɛfrɛ nipa no, ɔkra Yaa, ɔkra Kofi, ɔkra Adwoa, ɛde na ɛkɔ soɔ na saa kyerɛ so atumi abie. Kwadwo meda ase bebree. Ɛno ne yɛ adwuma a yɛyɛ no wɔ hɔ. Ɛna ɛma yɛyɛ adwuma a yɛyɛ no wɔ hɔ no ɛyɛ soronko. Woba yɛ aso yɛyɛ yɛyɛ consultation a yɛyɛ saa susu hwɛ mu no a ɛyɛ 50 Ghana cedis. Ɛnyɛ 500 Ghana. Na anigye sɛm a ɛwɔ mu sɛ mewɔ kurom asɔfoɔ bebree akɛseɛ o. Nketewa no koraa de ɔmo ntumi mma. Ɛsom yɛ simple. Wɔgye adwuma no a ɔtumi nyɛ no ɔde aba mu hɔ abɛbusa. Na aka kyerɛ sɛ sei na ɛkɔ sei na ɛkɔ sei na ɛte sei na ɛte sei na ɛte sei na ɛte. Abɛbɔ wei mu yɛde sei. Woba a yɛbu yɛfa saa elements na meka no wo maame din wo din baabi a ɛwɔ baabi a ɛfiri baabi a yɛfa saa nneɛma no nyinaa wie a wobaa wo nsam. Before then so woatua 50 Ghana cedis awie. Wobaa wo nsam na afei yɛaka nea ɛwɔ mu biara ne yɛde akyerɛ wo. Yɛka nea ɛwɔ mu biara ne yɛde kyerɛ na afei wowɔ kɔhye bi pɛ sɛ wobusa na wabusa. Wopɛ sɛ wobusa wo ba bi ho asɛm wobɛbusa anaasɛ nea obi wɔ kɔɔtu bi ɔno ara n'asɛm no kɔ ɔde baeɛ koraa na ne deɛ no koraa afiri nkyɛn na asi ne ma so ne ma ne deɛ no bɛbaa na ɔno deɛ aba akyire ɛna mma yɛyɛ hɔ no yɛdwuma yɛyɛ no ɛyɛ soronko amanfoɔ bebree dwene wɔn yɛ dɛ wɔn nte aseɛ papa bi baa me nkyɛn ɔsɛ dɔkta Walayi sɛ wowɔ bosom wɔ ha. Na ɔsɛ mini bosom. Me so me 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 side ha ɛyɛ washroom. Straight sɛ ɛyɛ baabi a yɛde aduro gu. Aha so yɛ me ebie bie pono nkyɛn fɛ ɔde ɔgyina hɔ saa. Ɔsɛ walayi. Na walayi ɔbɛkɔ me dɛm wɔ soro ana ɔsɛ doctor daabi. Abusuafoɔ, Tawit India spiritual doctor ɛna wɔne gu so a wohwɛ yi. Yɛdi nkɔmmɔ, yɛkasa ɛfa yɛdie safoa, yɛdie safoa, abrabɔ a yɛbɔ no. Ɛyɛ nokorɛ sɛ yɛde safoa bi wɔ baabi a ɛwɔ sɛ nipa wo nsa tumi ka ansa na abrabɔ no woatumi ahunu ani so anaa? Ampa, India kyerɛ ma yɛhu sɛ biribi saa wɔ hɔ. Na anwummerɛ mebusa wo sɛ wo haw ne sɛn? W'ankasa wohwɛ me wo haw ne sɛn? Ne nyinaa ne sɛ ɛɛ nneɛma bi a akɔ atia wo a ankɔ yie no, mesrɛ kafra, ɛyɛ biribi na ɛkura mu. Ɛberɛ yi anaasɛ mprempren yi, ma wo nan mmɔɔto na fa anikyerɛ mu wɔ Ahenema Kɔkɔben, Ahenema Kɔkɔben, 18 mu. Ɔboase ne Kumase kwantempɔn no so asɛm a me ne wo reka yi. Woduru a 18 mu, nsa nifa so signboard si hɔ kakraka a nnipa sɛ dɛm fifiri awia dam. Ɛhɔ na India hospital dɔkta Obutu a ɔrebɔ adwumaden a ɛnyɛ asɛm ketewa. Sɛ ɛyɛ ahobammɔ na wopɛ anaasɛ wɔ abɔfra ketewa bi, ontumi nkasa, wontumi nnante, ɛdam asi fie, kasakasa wɔ fie, sika kɔkɔɔ wɔ fie, abusua mu ntumi mfa nni yie, ma nkyirimma nso so nnya ahotɔ. Mepamkyɛw, ɛyɛ India hospital dɔkta na mekamfo de ama wo. Galamseyfoɔ nyinaa mfa wɔn ani nkyerɛ mu wɔ hɔ. Asase no a wo nsa aka no, ɛwɔ sɛ wohunu sɛ ɛhɔ sika kɔkɔɔ wom anaa sika kɔkɔɔ nnim. Mesrɛ wo, ma fa w'ani kyerɛ mu wɔ Ahenema Kɔkɔben 18 mu na India so yɛ dɔkta a wɔntumi mmoa wo. Ɛtwerɛ yadeɛ ne atɔato so anaa ɛku dada ekuro bi atu mfie petepeepe atɔ sɛ sɛ bra ekuro no ntumi na ebia ani sei kɔɔ. Mesrɛ wo, fa w'ani kyerɛ mu wɔ Ahenema Kɔkɔben 18 mu na India so yɛ dɔkta a wɔne wo ntena ase na afei nneɛma a ɛkuta mu no ɔnhwɛ na ɔmfa nneɛma ngu akwan mu mfa ma wo paa na asomdwie ne ayaresa nti me mmra. Wɔbɔ ɔbaa bi ho ka ɛɛ ɛnɛ ayɛ kwasea buo mesrɛ wo ɛnyɛ sikantwa ɛnyɛ mmaabɔ ɛnyɛ tuo tutu atotoɔ fa w'ani kyɛ mu wɔ ahenema kɔkɔbe ɛɛti mu na India spiritual doctor wɔntumi mmoa wo paa obi ɛna ɛde wo ka kɔ na ɔnkyinsam na ɛnyɛ wanyi wo sika ɛmfa ma wo. Awomawuo asi fie, nsanom na wode hyɛ bi ato mu tentan anaa? Dwonsɔ kurobo, panyin wo da na wadwonsɔ, abɔfra wo nso wo da na wadwonsɔ, mesrɛ wo eh, fa no kyerɛ mu wɔ Ahenema Kɔkɔbi 18 mu. Bɛrima, wo bɛrima ayɛ keteketekete eh, atwe sɛ efia ayɛ sɛ ngo ani, mesrɛ wo fa no kyerɛ mu wɔ Ahenema Kɔkɔbi India Spiritual Doctor nkyɛn na ɔntumi mmoa wo paa. Spiritual marriage ɛha w'adwene, wo da na biribi no aba ba bɛda, promise and fail, stroke yadeɛ, anasɛ kɔmpɔ na ɛha wo. Do as I say, promise me anaasɛ love me alone, love me alone, dɔ me nko ara, ɛyɛ baako pɛ, ɛyɛ India fɛ doctor ɛna mekamfo ɛde ama wo. Ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada, tie nie paa, ɛda Yawada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada, anɔpa nnɔnson de kɔsi anwummerɛ nnɔnnan na India spiritual doctor wakɔ akɔgye n'ahome. Mesrɛ wo, Hwɛ yɛn screen no ase, numbers no a egu hɔ no, fa mu baako. Yɛdi nkɔmmɔ wie pɛ, frɛ papa no na wo haw no, wo ne no nni nkɔmmɔ. Ɛnnɛ nsɛm a yɛreka no, ehia papapapapa. Sɛn sɛ abrabɔ no a wobɔ no, sɛ wonni wonni team no a, nneɛma ntumi mfa mfa ma wo. Awade a wotim ayɛ besi basaa, adwumasɛm, sikasɛm a ɛnkɔ yie no, mesrɛ wo, ɛyɛ key a ɛwɔ sɛ wunya na atumi aboa wo. Saa key na wo nsa nka. Yɛkɔe na India nhwɛ no mu mfa ma wo na wɔahu sɛ adeɛ wei, ɛna sɛ kwan wei na sɛ ɔfa so a, ebetumi ayɛ dɛn aboa wo paa. Wabue adwuma bi, adwuma no ɛtumi ntu mpɔn, mesrɛ wo. Ɛnyɛ obi na ɛyɛ o, ɛyɛ kin na woahunu. Biribi bia de na ɛha wo. Meka sɛ wonim deɛ ɛha wo paa, fa no kyerɛ mu ɛwɔ Ahenema Kɔkɔbe 18 mu na India spiritual doctor wɔntumi mmoa wo paa. Nti mese hwɛ sukuu no ase, numbers no wɔ hɔ, fa baako, yɛpon afrɛ na wo ne no ɛni nkɔmmɔ. Na kae sɛ mese ɛda a wɔde yɛ adwuma ɛyɛ ɛda Yawada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada. Ɛda Yawada. Efiada, Memeneda na Kwasiada anɔpa nnɔnson de kɔsi anwummerɛ nnɔnnan. Adwuma kɔkɔ bi reti mu ho asɛm na me ne wo ɛka. India. Baba. Sesei, ɛɛ, key a yɛreka ho asɛm yi, ɛsɔ sɛ kanea a mprempren yɛka sɛ obi deɛ kura dum a ɛwɔ sɛ ɛtumi nyane. Kojo, meda ase bebree. Wosi another topic. Wei ne woka wei ayɛ sɛ wo connect to the star. Ɛnso yɛ another topic. Ɛm sɛ mɛkyerɛ mu kakra na akyiri ahyira yɛn ho anwum. Wɔn sɛ nya star no ɛtare wɔn moma so. Nea ɛteɛ ne sɛ kwadwo wo ne nipa bi ɛkasa a wɔhwɛ w'anim. Wɔhwɛ w'anim paa na baabi a n'ani ɛkɔ kɛse paa yɛ wɔn moma. Na ɛno na o star no na ne nipa no kasa. Sɛ wo ne nipa ɛkasa sɛ nipa no ɔbɛtumi ate ase sɛ aane anaa daabi a star no na ɛbɛ direct no sɛ ka aane ka daabi. Ti sɛ ɔstar no adum ɛyɛ ɔkanea no sɛ adum a sɛ nipa no pare papa afiri hɔ no na star no adum nti wɔnya biribiara ma ɛnkye no ɛngyingya no ɛnka no wɔte aseɛ wohu sɛ ansa koraa na bɛtumi ayɛ obi papa no anaa obi bɛtumi ayɛ wo papa no gye sɛ aka n'akoma ansa na ɔtumi sɛ afiri ne mu sɛ ma menyɛ adeɛ mfa ma saa adeɛ nti saa wo star no anaasɛ light na ɛgya na woka no ɛno no connect with star wo star no ɛno no wɔ hɔ ɛne ɛwɔ key no nso so wɔ hɔ ɛyɛ separate but yes yes ɛ work it together. Okay na yɛhwɛ ne sei sɛ obi hu ne key a saa key no a wahu no ɛtumi bie yɛdi bi apono. Ne ɛtie nie yɛka yɛdi a ɛne sɛn. Wei tɔn tomatoes ɛna ɔde ayɛ yie. Wei tɔn gyeene ɛna ɔde ayɛ yie. Wei nso gye sɛ nsaano adwuma na ɔde ayɛ yie. Wei nso gye sɛ ebi aban adwuma mu ɛna ɔnenam mu saa na ɔkɔ akɔdi soro na ɔde ayɛ yie. Nti nyɛ ne nyinaa na ɛyɛ wo ɛyɛ wo ɛɛ sɛbe nyame de ma wo sɛ fa bra asase so. Ɛno nti sɛ wo kii no yɛde ma wo a ɛte sɛ kii sɛ yɛka wo ase ɛnyɛ pono biara na ɛtumi bie. Wo yie yɛ no anaasɛ wo kii na yɛde ama no ɛnyɛ adwuma bi a na ɛtumi bie. Na mmom deɛ ɔbɔ adeɛ no de maa wo ɛne deɛ ɛbɛbie ne clear soft a akora 2 years kɔn bɛtumi agyina hɔ no wabie a ɛbɛyɛ yie. Ɛno nti na meka kyerɛ sɛ protection ɛne key no ɛna ɛnam ɛna star no so aba ɛwɔ nkrataa bebree ɛna star no so aba bɛka ho so ɔte aseɛ ti star no nyinaa ka ho ɛsan connect to the guardian angels ɔte aseɛ. Eti sɛ woyɛ nipa no adwuma no ama no a ɛyɛ wo asɛdeɛ. Nipa no deɛ ɔde aba sɛ menom nsa, medwonsɔ, metwa ekuro da me nan, m'ani nhunu adeɛ, yɛsɛ yɛ glaucoma, yɛsɛ yɛ cataracts, yɛsɛ ɛyɛ wei. Ɔno deɛ ne deɛ asɛ ɔde ne haw aba. Ɔbaa bi abu nkwasea, bɛrima bi abu nkwasea. Mahwɛ ne ɛnɛ adeɛ bi baa me hɔ a Ghanafoɔ mmaa ne mmarima no mu bi akɔdwa wɔn nyae mɛtoa wei so. Obi e ahwɛ wo sukuu ama ɔgya ɔno no sukuu aba abɛhwɛ wo sukuu ama ɛnɛ wawie ama ɔsan akɔpɛ bosia de aha ɛdan ama wo ama ɛnɛ wawie. Mo nhyehyɛ ne sɛ ɔnhwɛ ɔma ɔnwie sukuu owie a na ɔno nso abɛhwɛ wo. Ɛnɛ deɛ wokɔɔyɛ a wosɔ akɔkɔnya aberanteɛ bi, ɛnti wei no wɔnyɛ wo lie bio. Ei, masa, mɛsrɛ yɛ ama mo mmɔ mo dua ma mo kɔsunsuane bere yi, mɛn spray no acid, mɛnto tire mmɔ no, mɛntwa ne sika. Woyɛ sɛ apolisifoɔ nsa bɛka. Ɛno nti na ɛsɛ bra ne ɛnyɛ do I say love me alone, come back to me, ne yɛmfa ma wo na asom nnua mmra kama kama kama. Da bi a meka Ghanafoɔ mmaa ne mmarima ɛtie kwadwo sɛ da bi a ɔma ɔyere 50 cedis anaa 20 cedis a, tene susu 10 cedis, 10 cedis na fa brɛ India doctor hɔ bɛyɛ ne ho adwuma. Ɛnyɛ saa masa. Hey, kwadwo, obi tumi bu ne gɛ butubutu na ne gɛ sɛ pakyɛ obra fakyɛ menyɛ biem, ɔnyɛ me hwee ne wɔn pakyɛ. Obi nso a wokura sɛbe woka kyerɛ ɔban sɛ o firi mi so kɔ no, awareɛ agu. Ɛno kɔ akɛkɛ o, obi so yɛabo no, ɔda so te aseɛ pakyɛ. Nti difference wɔ mu. Nti kwadwo, key no anyway na wɔka no obiara hia ne mo key no nyɛ biribiara ɛtumi bie. Ebi afiri soro ba no, yɛde fiti adwuma na ɛma wɔ wɔn sɛ ɔkɔ mɛzi a mɛzifoɔ nyinaa mekyia ha boys nim adwuma o. Mede adwuma bi kɔɔ hɔ mmerɛ bi, gaa ne gyina hɔ saa na waba n'akyi na wɔtutu nneɛma agu o. Adeɛ sɛ m'ani abere ma sɛ ɔnyɛ ntɛm a ɔsɛ monkɔ ankɔtɔ kɔkɔɔ ne nkateɛ mfa mmerɛ me. Ah! Sɛ ɔwe kɔkɔɔ ne nkateɛ nyinaa na ɔfa pran ɔdi kɔkɔɔ ne nkateɛ ɔba na ɔbɛyɛ madwuma sopɛ na ka na sɛ ei masa ɔyɛ mo paa ya na wonim sɛ yɛtena hɔ saa ne yɛhwɛ adwuma ne yɛkaka adwuma bi a ɛyɛ na yɛkeka bɔ no wɔ yɛtirim saa wɔ na adrɔpo sɛ deɛ na adrɔpo wɔsoma sɛ na nimdeɛ na adrɔpo mesɛ na mebɛyɛ. Ɛno nti ɛyɛ ɔfitafoɔ bebree wɔyɛ adwuma no akyere ne so a, anaasɛ ɔno adwumafoɔ bebree wɔyɛ adwuma no akyere ne so, ɔtumi gya adwuma no na wɔma adeɛ akye so na wakɔ dɛm sɛ adeɛ bɛgye no ne Nyankopɔn akye no ho nimdeɛ sɛ nipa no ne kii no yɛ. Obi wɔ sɛ ɔyɛ inspirational speaker, ɔyɛ preacher, word quotation bi a bɛfa bɛ preacher ɔno deɛ obɛtumi agyina hɔ preach no correct. India obi tumi ba hɔ sɛ key asɛm a yɛreka yi, wotumi kyɛ ne key na akɔyɛ sɛ deɛ ne nsa kura ma wɔreyɛ no ɛnyɛ no ma ɛsi bebree. Ɔn sɛ obi wɔ ɔbaa ne key no ɛyɛ nfa sɛ multi, ɛtumi bie nneɛma mmienu mmiɛnsa, yɛbɛkyerɛ ne nyinaa. Nti ɛkyerɛ ne nyinaa na ɔnfɔle anda mu bia no yɛma wo gyae. Wogyae deɛ wo Oh yeah, mema obi tɔn ne container ne mu nneɛma nyinaa fofofo. Ɔno nso ɛgye tum sɛ saa de nkɔ yie adwuma. Wɔkɔ yɛ aboa no na ɔdi dwa, ɔyɛ container kɛseɛ ɛwɔ saa ayi kwan yi so, Mampɔnten Road, saa Atafo kwan no so. Amanfoɔ yɛ n'adwuma a wayɛ adwuma 15 years, bosia nko na sɛ waboro adeɛ asesa nneɛma ahyɛ store mu ma oni tii oni kaprɛ ɔha dan ɔbɛ adwuma 15 years. Ɛnkyɛn wɔde obi anim sɛ osika yaba ne elder koraa wɔ asɔre force nso ɔsɛ dɔkta ayɛ me memfe nam de yɛ bibia, mebɔ bosia nam de akotua nam de yɛ ɛno nko na meyɛ. Enti ɔbaa ne ne tena ase, ɔka sɛ ɔyɛ adwuma fie sei oni sɛm sɛ ayɛ no korɛ yɛbɔ odwadini ne yɛama odwa sɛ tena faako, wo deɛ ne yɛkɔ bra na dɔkta mɛn de mesi ɛ tɔn container ne mu nneɛma no nyinaa fofofo. Nneɛma na ɛwɔ container no na ɛkɔ bɛyɛ 1 billion, ɛkyɛn obi store. Ɛnso wɔde gye 35,000 Ghana cedis, 350 million. Ɔpɛ de akɔyɛ adeɛ nti owi yɛ pɛ na ɔba no sɛ dɔkta sɛ mɛn dɛ yɛn hwehwɛ mu maa no apɛ na ɛsɛ wobɛ travel along Ghana, but for now na ɛsɛ yɛ business ɛyɛ within Ghana. Ɛna ɔbaa m'anim, ɔkɔ daeɛ, ɔso ɔso daeɛ, ɔso daeɛ no na waba meme nkyɛn. Ɔbaa meme nkyɛn no na kakra na ɔdu fi na ɔhyia me kwam na menam fam nte kaa mu. Ɛna ɔsɛ mkuta kuta pa sɛ o dɔkta fama me nkuram so o dabi nyɛ hwee. Ɛna ɔfɔ so yɛ na ɔgye yɛ nti ɛsan sɛ ɔfɔ so a ɔregye no na rɔba na nneɛma no wɔ mu no na ate na ɛte yɛ na baako ɛyɛ esiam konkonte na baako nso ɛyɛ bidie. Nti mewie hwehwɛ mu naa nam sɛ no adwuma no aba ada sɛ ɔbɛyɛ konkonte adwuma anaasɛ ɔbɛyɛ bidie adwuma. Nti ɔse deɛ nti ɛma no hu sɛ esiam no yɛ konkonte ne sɛ esiam sɛ ɛdeɛ na hu sɛ wɔn sɛ ah na asɛm ɔka sɛ ah wɔn ka mekɔ akɔka konkonte abɛtie o ɛna ɔma ɛsɛm yɛ hwie egu. Wei na instant wɔn a na wɔn kasa sɛ wɔnya de ka kyerɛ eti ɛna maa no hu sɛ ɛyɛ konkonte. Nti meka kyerɛ ne sɛ ne wɔn start sɛ ɔbɛkɔ konkonte kwan so anaasɛ ɔbɛkɔ bidie kwan so. Ee, ɛnɛ ɔwɔ Kia Reno bɛboro seven Kia Reno a watotɔ machine ama nkurɔfoɔ ahyi bidie ɛwɔ Kentampɔ ne Adwira ne Atebubu mokɔ yɛ agyina ɔkɔfa bidie. Ɛnɛ wayɛ bidie contractor. Wohu sɛ bidie no, ɔkɔfa de firi bush ba bɛduru Accra a, amanfoɔ de 10 cedis to so na ɔno de 5 cedis. Sɛ si a na asa na ɔnyɛ sika. India ne sei no, wɔn yɛ hu sɛ wohwɛ firi ɛda a yɛwu nipa no, abusua ofiri mu, baabi etwa ne firi mu ahyɛ dade asan, saa nneɛma no, ɛyɛ a wogye biribi firi nipa ne hɔ na wode aka ho agyina so de ahwɛ kii no anaa? Meda ase. Neɛ ɛkyɛ ne sɛ yɛnye hwee mfiri hɔ. Yɛnye hwee mfiri hɔ. Na nea ɛkyɛ ne sɛ ebi a ɔdɔfo bi nom nsa, ɔhaw bi wɔ no so, dwonso kurobo ne adeade wɔ no so, na wantumi amfa no amma a, wode n'ataareɛ ba a, yɛbɛgya yɛ adwuma ewie a, yɛbɛsan de ataareɛ no ama. Ɛte sɛ na ɔde nipadua no aba pɛpɛpɛpɛpɛ, ɛsonsono anim na ɔsi yɛbɛgye biribi afiri ho deɛ, daabi, yɛnye mfiri ho. Yareɛ baako pɛ na mewɔ ne direction na mede sɛ me nipa wɔ anim nwi wei ketewa bi ɛne ɔti kɔ nwi ketewa bi na mede akye afra mɔtɔ ne yɛde ama wadi, ɛtwerɛ no bɛyera. Ɛsɛ ne Nyankopɔn adaroma ɛtwerɛ yareɛ. Ɛnɛ nnɛ koraa yɛasan upgrade yɛ ho, yɛde foforɔ aba, yɛmfa yɛn no koraa na yɛ habama no ne yɛde ayɛ ne sɛ nipa no antumi amma deɛ a, ada sɛ ɔde ne photo, especially ɔmo a ɔmo ba mi yɛ ɛɛ ɛɛ fɛn sɛ do I say love me alone ne ade, yɛde saa de ne yɛ na ne na meka ma nka nwie. Kwadwo, nipa tumi ba ma so yɛ, obi tumi su saa na obi tumi su na supɔ ahini no bɛrima katigo adan a wahwɛ ɔbaa bi, ɔbaa no so wɔn pɛ no, ɛyi waboa bɛrima bi, bɛrima no so wɔn pɛ no. Nipa no tumi sua hwɛ sɛ broken heart kyawa akyiwa sɔfo rɛ kɔ baabi a obiara Kwadwo ne India kyia wo. Wɔsi sɛ broken heart kyiwa, metwa lɔri kwan mu, ayɛ wo sɛ adeɛ asa, ayɛ sɛ ɛkɔm de wo, ayɛ sɛ woame kyɛ sɛ adeɛ, ayɛ sɛ wiase aba awieɛ, ayɛ sɛ woanto ataareɛ, ayɛ sɛ wokora akɔna ka nkɔbɔ nku. Wɔsi sɛ broken heart kyiwa, woyɛ haha kye sɛ wokora. Ɔsɛ obi tumi kura bisa obi sɛ broken heart, sɔfo rɛ ko na ɛka, ɔsɛ broken heart akyi obi na ɔkɔɔ baabi sɛ broken heart akyi woso sɛ ɛkɔpɛ adwuma. Yɛ bisa sɛ, "Chief, pakyɛ, odin de sɛ?" Yɛ taking the particulars. Ah, mepakyɛ no, obisa sɛ, "Pakyɛ, mimi din de sɛn?" Obisa nipa wayɛ confused. Broken heart o, masa minim obi a broken heart nti aduane wɔte ho koraa no na wasa asɔre aduane. Wọ́n sɛ broken heart ma obi sikani kɛseɛ bi wɔ kurom a small game ma nya broken heart, ɔstɔɔ wɔ Adum, wapark ne car wɔ Adum o, ɔpɔn yɛ na wafa pragea aba fie. Ɔbɛduru fie na ne yiri de sɛ, "Me wura, me dɔfo, sweetie, darling, jolly, na kaa wode kɔ adwuma dɛ, wode kɔ fita mu ana?" "Ah, eh, saa mede kaa kɔ adwuma." Sɛ, "Ah, ana apark kaa no sɛ nsia." Ogyina ɔbɛyɛ 30 minutes na ɔkaa yɛ ɛno korɔ kɔduru Adum na ɔnhyɛ ne ho baabi a ɔpark kaa no pɔtee. Broken heart, mɛntena hɔ ma ne nkyew. India. Agya. Ɛbi na yɛ be, ɛbi na yɛ be ase bɛ twa toɔ na afei yɛn sɔre so ɛyi. Nea ɛka kyerɛ tiefoɔ nyinaa ne sɛ afei kɔ awieɛ, nipa bebree kɔn dɔ sɛ ɔstart adwuma. Obi kura boaboa adwuma sika no sɛ yɛ start 2022 pɛ, ɔbɛyɛ business bi, ɔbɛtɔn nneɛma bi, ɔbɛ sɛ obie sport, ɔbɛ sɛ obie adwuma. Nneɛma wohia adwuma no a wobɛbie no, wohia ne safoa, wohia wankasa ankasa wo safoa sene bɛyɛ a bosia no a de kɔkɔ bɔɔ sɛ de kɔkɔ yɛ adwuma ɛnkɔyɛ kameɛ mɛkyew. Afei so next month 15th, 20th kɔ, menyɛ Ghana aban but mo experience sɛ yɛbɛbie koko. Wotɔ koko, woyɛ diwo, woyɛ pc, wodua koko, koko na nso wontumi ntɔ koko ma ne nkɔ anim da, nti da bi a wo bonus ne wo ba fa yɛ ketekete. Watɔ koko no ama no ayɛ ka ama yɛagye ho agyapadeɛ nyinaa. India doctor se ansa na abɛbie wo depo de scale asi hɔ sɛ wobɛtɔ koko, company bi a wɔm bia no, bra India doctor so ɛ, yɛbɛboa ma nneɛma yɛ bɔkɔ ama wo. Afei sɛ ɔyɛ galamsey, o sample na sɛ yɛ tututu, sɛ yɛ shamfan, sɛ yɛ alovia, ɛyɛ bɔhwehwɛ anaa emu bi a yɛ bi abra India doctor. Yɛwɔ Kumase, Ahema Kɔkɔbin 18 mu, Ahema Kɔkɔbin 18. Mpakyɛw tie nie, sɛ ofiri Ɔboase kwan so na ɛreba deɛ a, woka kyerɛ driver no sɛ wobɛsi Ahema Kɔkɔbin 18 mu a, nsa bɛ nifa so na bɛsi na waba nsa bɛ na mmom sɛ mmom woba bɛsi Kegye Tia anaa Sofola. Adeɛ hia me kɛseɛ ba, wodeɛ fa me numbers no mmiɛnsa nyina sɛ wobɛduru baabi no ahokyerɛ wɔ mu ano afrɛ wodeɛ baabi a wofiri baabi abra bɛsi Kegye Tia. So wofiri so nwa kwan no so baabi ani ne asefoɔ deɛ si wɔ Sofola, wosi Sofola a, wobɛnya Ahema Kɔkɔben trɔtrɔ. Ka kyerɛ sɛ wobɛsi Ahema Kɔkɔben 18, wosi yɛ ahosa nifa so. Mahyɛnsodeɛ no yɛ nsa na awia dam. Sɛ so wofiri Accra Road sɛ Figya Asena na Akɔnɔngo anaa Nkɔkɔ mu bia na ɛba, paakyɛw si wɔ Tech Junction, wobɛnya Ahema Kɔkɔben trɔtrɔ. Wofiri a, ka kyerɛ sɛ wobɛsi Ahema Kɔkɔben 18. Ɛne deɛ wosi a, wonkorɔ so. Sɛ wofiri Kegye Tia kwan no so na ɛba nkoa deɛ, wonkorɔ so. Wosi a, nsa nifa so. Mahyɛnsodeɛ yɛ kɛseɛ, nsa na awia dam. Tie ne yie, menkɔpie baabi a ɛsɛ yɛde machine na ɛhwɛ hɔ. Machine gyidie bi anim, yɛsade ne machine hwɛ wɔnyɛ nnɛ. Wobɛnya ahotɔ a anya wo sɛ mekɔ papa na ofiri India aba no hɔ no. Pakyɛ, yɛ hɔ mmarima nkwa na ɛyɛ adwuma wɔ hɔ, ɔbaa nyɛ adwuma wɔ hɔ. Ɔbaa deɛ, sɛ wode wo ha woba ne asɔ wo problem ne yɛde ano. Ɛda ɛyɛ Yawoada, Efiada, Memeda ɛna Kwasiada. Baka mabɔ odi sɛ asɛm asa Kwadwo Baka. Mekyia oledi ne mɔmi mɛba. Afei so wowɔ ani yareɛ, cataract, glaucoma, anaasɛ ebi oni na ɛyɛ osurisi, ɛyɛ okurukyi fa brɛ India doctor hɔ, anaasɛ yɛabɔ odua antoa nyama apɛɛpɛ akonode bɔkyerewa emu bi a yɛde bɔ odua tongo bongo ne nkoko ne nyinaa, mepa akyɛw, bra, yɛbɛda no ɛde ama asomdue aba. Meda ase, India, meda ase. Abusuafoɔ, na kyɛ sɛ aha nso na berɛ bɛma kwan na ɛnɛ kɔmmɔtwetweɛ no yɛde ɛbɛsie. Ɔbɔdeɛ yɛ adom a, dasɛ nnɛ yɛbɛhyia na yɛkɔ yi deɛ anwummerɛ yi. Na me cameraman ɛyɛ Kobi Frank, saa nso na mebɔ wura mu ɛwɔ MCR a ɛyɛ Lorita, ɛna afei Augustina mobɔ adwuma. Ɔbɔ adeɛ ɔnhyia mo paa. Yɛfrɛ me Baka Yoko ne Nyankopɔn ne so yɛkɔ. Ɔbɔdeɛ yɛ adom a, dasɛ nnɛ yɛsa bɛhyia akɔ bibiara. Yo, anuanom adɔfoɔ, ɛyɛ mo somfo India spiritual doctor na mote ne nkan. Bɛyɛ mfie bebree, mmerɛ bebree na dodoɔ no ate me nka. Na adeɛ baako a na ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ nipa bebree o, nnɛ mɛkɔ, kyena mɛkɔ, nnɛ mɛkɔ, nnɛ kyena mɛkɔ. Ofie abayifoɔ na ɛdaadaa no nti wontumi mma. Ɛno nti na ama abrabɔ no ayɛ pii so de ama wo. Ɛno nti yɛka kyerɛ wo sɛ India spiritual doctor yɛ papa bi a watu kwan akɔ India man mu, wakɔgye suahunu ne nteteɛ.